no na ko wie se o mo ba sa na sika na ko di one side but yanka hu se sika no ko di one side ya nipa ba ko fon kwa na enjoy o mo maka nyina na yanka but inshanka urade se ne maka me se Ghana ha se first na na de no ma bi esisi nipa bi biti nipa no enne nipa ni vo hwese atwam o panimfo hwese sa de na atwam se first wote ho na ye ya de bi yes nipa sumasi de betim di sika to no nipa sumasi de o ye koka obeti ase enne atwam o wo hwen kwa wote ase kwa na wo ukroma boys na wo kromo no wo mo no nya find da bia ho to da na kura wo hwen wote so na sebe wo dom eko ache wo wonya ohene o awa kwa bi so edi abada na na se na wenya ahyenso de nso ma hemfo ni bebre anya bebre because unim we ye kan anya afidie we anya ohene bia na edan etimi edan epaw sha afidie sha pa anya aboa no ohene bu afidie we ebeyi no de ye kan nyina na ye kan wasantema mu ai obi nti so odo bobi edan inu abe na de a waye no wadi dwumaso meka sha ne wo fie ni wa meka wa hene kro mi refi ne din satama na galamse giram kitikiti na sabe kan wo bi nka bi ohene bi ti ni krom kan wo bi nka bi me se masa du me bi a wo hwan no masa ye ne ahiafo mai ye ne ta wa chi so a wo kwa yi a sabe obadak apaka mu a ye ne so a wo ya fa akonwa de du me bi na se no ma bi se koso na se sabe enkora wo krom mamu wo krom a sabe bibi ni a omo supporto na omo kana se so ntie na so bagisika na wama nsu a wasantema mu asaya areho ete nana ye bona baso na wei enya hyanso de ema obi biara nya nana nko a obi biara na no mete se opemso kasa mani je pa opemso kasa asantema ewura okasai na gusu a wo kasa na nipa biara o madwese na kasa etwa to no ano wode wo yo hene na okrom na so sesa anoma no wo be koso aya be gidi se uni ahoto okay odifo blaben galamse asantema po hene se da mo fa mo nyoma ko ha galamse mu mese yesu ni ekwaye na nanom de agyaye o musika zo na emunu mu wa risk na ni awan wi a obeje wa risk na ni wa pam wo mo wa ya de wa pam wo mo de wa kan ebema me on the 28 no meko asantema po akobo na baso mi ya meko nanim na meko akoda na se money yo ene money ko na no afa pan wan si wo and also the me de no wa so na kai omono ye wo bia 28 dia se o koda mampo hena se wo de wa ye dia se o de pan no be kokura mampo bebi so betimi de akoma wo ovo so o pememu obe ana uni bibi me de 5G no so de ko de body koma bebi so mfo na no ka bebi so a wo fa so unwia no no wanyanka dia na we debate ye bona na baso na wo na wo ba chesa sembi nye debate a de ye beta debate ni do so ka chema ka chewo ame bona baso na ohine yire mblem wona odi yanko de me kan say sabe de wo ya adehwe hwam no onchiri se odi boom hwe o hwe be makukudufo ne wotimi gina na wo se dom wo nyina mekun mu nyina sa ni pane mfani ni agro etimi so no me de ye 5G ada muzu fruit drink aha mizo right me dasi enkola bi ase ho meto si mizo sa techere ma no mizo de ye libya de enti wada we na afum sa drink ni mienu ene me pa no a etaso ho ana me ko da na me pa choma minimi nkomo okay enti Oforisuo nana ye bona baso nyankopon basa ya don onche ni mfie mako dunum enka ni mfie a wo obenya ho because sika omni ko ye no eye muno do so puo eye muno wase mo mfa musika eye kobla ni bi na ti ko wa akoje what I say na fancy okay abrotia Oforisuo omuna samwa na so omuno omuno wo watiko ti so obi anim o watiko ti so obi anim bu beneti betifia bu beneti betifia o mun kuma abrotia yanko abrotia mayi o mafrim yanko
Ofoso be mama mencha ye tiefo ne yahwefo nyina na ye nka kire omo se ye da omo ase abribia se wonom ka ye ho na ye dwubedie Sompa 93.1 at the same time omo share live e wo Facebook Sompa 93.1 anasa Sompa TV Ghana woko YouTube no so eno so ye Sompa TV na omo no osofo ntokwa no backyard ase nom no kwaso na mama fa we ntwam enemi sa no organizer for ye opsity he ma me fo bi wo ho no mo se ada sofo begina ho na Oforisuo ka ho na sofo be yes o chi wo mo no asade be si ahwe no nyame nko ananim ana Oforisuo ma ne sa se me de omo no bo wa me fa ho ana yes wo ye ne mensem no mo se mo ko a ya me ma me mpata ana so maka amate omo de ombe ka na me metie aha nti abro ti omo kan no so Oforisuo se say o so ma on sa so se de omo no hwe na wo enti ande na nka na me no wo case ba o kato aso ni nti na so ho asan enti ma wo se referee no di ni ye enti ya chia wo mo nyina ma me for mo organizer for no ho ma afia ka hwe ne ba ko ye na se ai ma me so omo kan enti e no de o ho no enti o so for ya na wo so omo se nye ntokwa ye mfa height na eko enti ma o tenten na adaw obu nipa bebre Ofoso bema da sebra osebo nso ya wotoso mienu asante mampon hene na pia wo nkwaso ba bia wo bia no ye chia we na anwumre na Ofoso bema oba ahema na eja koma di fie ya ono so toso mienu asante mampon hema ono so ye chia ne bebrebe anase ye chia ne pi ba bia wo bia na wo hwe galamse ho nsensem a se de esi aba be di wo mayi nya se de ebinom oba wonum di sika ebe fra mpanyimfo ni biani ema enwi akire no na adehia wonum etam ahemfo na anase wo hena na oba ahema akosi adwaso no na wonum etena bremu anase wonum asetena mu aye dendenden ama wonum no migide ye se ene anase nansen se de yenya ne nteye no asante mampon hene wone ne ba ahema wonum ayade papa ma masika sebia so sebia kronto enfra wonum ani na yese ansa na aboa kramai obefro patano na enipa na atam na kosiwo obi afiti preko pe enkotena ohene adwaso anase ahemfo adwaso agese omanfo na yenso a o yenya ne danyo omanfo no na yenti no sa wukodi sikachi na galamse amanfo ensa ase wonum ani emakuayo ne ema ahodo mfudie ene ensu ahodo ebi wokra kwa ye brentu ye di gya nchirima sa wo hwa asante mampon a abakwasema anase ye wonne pawo ho a da chinchirima meme bresum na miso amekohwe ebi satam na ekuni wo ho no na sa bre na ye se ye ba be sai sa ne ema na ebinom yenchi kafo ne ba ombetimi aba behwe na eya asem a na eni kwan se wonom ehwe ema ne ba so ntini sa bre ya wonom ankasa wonom antena fie ama sefuanfo na ene ne ba hema agina wo na so ateki this decision no eyade a wonom ese abaso body enti no mame ma wonom mo piafo wonom ayade na yesre ehemfofo na wonom aka ne se wonom enhwe de nana da sebra Osei bonsu otoso mienu wone nana di fie oba ahema ayeso na wonom so entu manamon enso manamon sebe ya wonom adehia ene esukomo de amanfo bi wa bla galamsefo na aba bayi omusa no sa ne ema na obi a wonfa ne hunhyemu no wonfa saa we yene no nkoto na adehia so womo susu a wom no so no wom njai na wonom hwede na da sebra Osei bonsu ayeso na wonom so ntoto ne ema galamse de sade kwati kwan so amanfo bi de se ne ema no enya ade bebo ntini yem wom mo piafo ma ya ade pa okay na abasobode nkuto na omanfo dodo no asantema mu a wode ma okochi ahene da sebre sebusu asantema pon wa ya ade papa say no to galamse santema pon wa ya ade yie papa omra samu atena se saa na odifo po kwabna wono so agina adwa David no na se omokonkran enkran komo so mu ode enkran komo ni mu ode papa enkran kwaso ohene yire mame yabo akua asuama bronya wono so agina adwa enya asem keto akra chief executive producer madwuma die bema usu kantan krankan kumanwu ni deshia wode ne sa nifa dia bekwan a prekese dem ena ahyehye dwuma die kama enya asem keto akra akoba jasi anwumere wo ha sa ena nana ya mensa brampa ono so ewo ha wayokuba enso ewo ha
na sana na free ye ono so eye producers a omo da eduro mu akantan krankan etete wo mo na mi bonkum hene mi bonkum hene pike wono na echichi fidie mfruma de emame a enya asem ketwa kra David ewo MC a ho sa na ima enso ewo ho a wo mo hwe se social media handles ahodo ni nyina Facebook no ene YouTube no nyina da obehu yen na watie yen ewo ho na ebo no nwotwe so a ya bo awura Sompa TV no so na dwumadi aka nyina ya san ede abro kofro bofu mpa bema so ketu am yipebre na asa ya Aboagye Oforisuo ni Oforisuo me ena me tie dwam na me dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so no kede swado drivers ya nam touchline kwa na ena futu semu am na pamfo ede ebrewo no enya asem ketwa ena futu semi ewia futu sem beto ma adwuma na zi ena asem besi asantemem ene Ghana ni wiase afa na nyina efuri se me yakoka kukase bia ma hweye na so abanisa ya futu e so me de ma dasa na futu sem a me de eba se suru oba bema na wanyina che suru oba bema na wanyina che futu semba ya hwi American wanza na mafos foso wa hwi a ukoka ntokwa chene na so nya ntokwa chene enye ntokwa chene bema senti America se suru wo ba ne se ewiase afa na nyina efie biem oba ne di hene wo ho ni nyina ne se enipa se wo yam kom eye nkoda eye okunu a wo ye bema no eyoba na aduane soso ayeye nfie no ema na nu aduane yo ema ena nu aduane ema memedie na se woba nu aduane na wotena won chen krokro se mi wura waduane nie ene afie nkomo bi wa bonse wode bowa ene akwabrane wutwa fufue na wo sankwai mami krokro na se udidie no eduru baabi a edidie no ye mienu anwumra so betumi adidi na ho adidie no eno so ya asem foforo kra me bese mekọ eno ti se didie we mienu no se wo ba su mu fidie se dia branch wa ye megene kwa firi ni nsemu a odofo ba mei unche o unche wiase kra eno ti potokasa tibika asem bi se fear women and their gift suroma na omade chebia se obaye na anwe se wo chewade a suro na dabidabi no obegina ade man chade ko man chade kwa wo ban fa na ade ma se forever and ever fa adabia obaye ne boni bi ada no obegina ade afiri ho dabia obekai obaye ne boni no obegina ade afiri ho na emma wo abotre so yie o emma wo mo wo abotre yie papa na omo ye ne yie omo sanse no saa no omo su no etie omo ye ne yie omo sanse no na emma so na wiase afo na nyina wo mo saa wo bosom kese saa wo mo bosom no enya bosom ketwa bosom a wo kwani a wo bu nkotodwe enya bosom ketwa se wo hwe ye prison ahodu a waga na ha nyina wo be kona tokro no kete adenti adu wura mu a wo ba wo ma prison no wo si utrase che se wa worship ye enu ti bema bia no se wo konsia ni a e wo yire ho a wo bebu nkotodwe wo utwu mitan ye kwa bi so wo bebu nkotodwe na bu nkotodwe no so a wa worship wo ade bia ba worship bia no usunsum hyase ye nsuro ma ahwe bema wo nyini nche remember no siri with studio ha na omade ba ko ya me fa ne se so omode ade hye wo trim so omode asemu esi a wanhwe ya oba betumi de asema hye trimu a agese ne wuda wonyimpie da biara da agese waka ne nsagu ne bo wonyimpie da biara da enunti bema suru wo ba yie papa na eduru baabi so a ema no awarefo no krom ha no baabi asese nyoma bi ekoduro no so obaka so obedi bema bone na wo fampena woni kunachi a ebeye tin beye nwanwa se ubetimi achi oba warefo se wo mpena emema de hezesi abunsi achi wo mo
na enkanka kura no na osan ya asori koni Christopher ma so mo fampena edin so obehu wo mo enu ti emma no ankasa no enyoma bi a hyehye wo mo trim wo mo hu na so obehwe ade bom fitiase a abra wo wone ne oba edi nkomo no asem ba akopɛ ne pia bonten o senti ameka se ma no se bema wansuro oba wanhwe a wonche wiase no asem ba akopɛ ne pia bonten yenhwe hu se enkomo a oba ne wo wodi ye no se ne pie ye bebre no a ene ka wo ba tiri mu a ebesi nne ya ntem komo a etoa so enu nti odofo me ka kire onne se de emma wo mutimi di asem ehye wo mutirim eche no woyɛ bema na anu oba wo fie na se wansuro no na akwan bi so na wanhyehye ho ye ama na braba wanhwe ya unyini nche da biara da wo hene yire obekai Judges 16:4-6 amama hade yenhwe ade bi ekwan ya wo ba de bema fa so wo twrosemu a na enya asem ketwa wo wiase afa na nyina se ye ka ma asem pa de a yetimi refer efiri eho enya asem ketwa ha ohene yire yanko yanim ye kenka yensam ne de afiri atemufo anase Judges etidunsia ne chichemu enan ekopim ensia no ose na enu akiri no odo oba bi Solek subonhwemu a ne din de Delilah na Filistifo asafo hene ba ne nchen beka kire no se dada no na hwe adekodi a na hoden kese no wo ne adekodi a yebetimi no na yede akyekyere no abre no ase na yemu bia bema wo nwetebena apem ne oha 16 ne say 16 says no o say na Delilah catcher Samson say catcher me edien mu na wa hoden kese no wo na edien na wode bekyekere wo abre wo ase amen na de oka ye nyina no ba bia ye meda ne dada no hwe wodofo mama kancho na anwumre play nye play fa se wo ba ye na adwene se wo ye ode ukote bia mu a enya asam ketwa emfa won se wode wo fridge na pan bia koduru ba bi wo ba betumi am wonya sika pa wo ba betumi atoka am wadam wo sidan am wadam suto e wutwu mutan wo ba idia wo ba na am wafefe abeduru sei na se duru ba bi no okase wo gina de asiu fam a ehọ na dada no aba no na duru ba bi no hwe wo so oge dwetebra no yesika wutwu mutan wo ba betumi aton na anwumre ya bema wutwu mutan oba betumi aton na anwumre ya oba betumi adada wadu afiri heya na anwumre yi obefa fomadu konongo wanhwe wu obeku awia ketekete enu ti wodofo na anwumre mansam ameka nyina ne se woye bema kitwa ya me wokan obi kura wo bebre kura chesa suro woba bema suro woba ne nyoma bi a woye yoyo no na wanyina che ewo abrabo yi mu eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo omna samwa ajo Oforisuo yadi ka chia ya tiefo ne ahwefo no ye enteho na ne ye tenmeboa ana afeni atia sim ti afutu sem ne basade a ne afeni ebe pense mu ena asem na odi aba na no den so oba meboa bema no wanyina che pamcho ema na mutie no yepon ebebe fi o nyam na mekan Oforisuo na da beto so semopi o si enso ba enso yekwa sebe eje omumu wa kira enye yi emu de nkyeremu kakra wo mu ne se bema mo wani na ho na emu oba de okase osuro ba fide ne de otwu mutan ebeyu yani asante mamu akrampo de wudu AGB ne se sebe se onware kra na ma se ma ho nto ewo kwan bi so but okwa other countries na wa ware onware obi anyi wo ba ye ne ha de especially asante mamu a so wudu AGB now ye bema na obanka nwa na nware ya wabusuafo ma ho nto da ne do wadrui na nwale oba ekure ya so na ye se dai yenso ne ye da ye nyina che nti ebe dai na amana ne nyina bekom yi firi monye yi ma firi abrabo monye yi nemum kakra metima kan sha hwe yi ye wo fidie so dia na ya hwe yi because ye tia sesi ai
se ben preduasa kata chobe matias o se aduane no ni menwa ye rice water ni kosua ya no enu ko edu mebi kwa na kosua no ko emohye just a come to no pa sanete eti wo ba de na ye kan ye beye de pa na ye wo ba firi abrabom omo na ye de ba wiase wi omo nye yo mi mom de me gya fidie so a topic a wo de ba na no de na mom e ya hweyie hwe ma men ka asem ye tra fidie so na anse na ye atwema mentwe bi ene ye so wo ba dem ene asieye omo fira nyina so mbeda asieye ye wie ye no asem e beto odwa no se mom na ye program ntia mede na magoda asieye ti asem wo yo na ye program ntia na mede na magoda asieye yesi ensuro ba dem da ene asieye da no ye kan ye no wo mo ka so mbeda asieye ne do so but omo kan metima kasa na bebre nso dai oba dem asama na wo kasa e wo kwan bi so wo yi fi mo nye ye wo kwan bi so but ahwe yie mo ni na ho wo kwan bi so ampa ya kan ya beto sroba wo hema jesi be otu ne ba be mafo se wo sroba ampa ana ema suro no difference wom samson wan kwatwe mpra wo ono oba ba ko ne hyaye ena di sika edan edada no kwan bi so ena ma na ye ka o masem no eduru mebi wo hono mu a ya na oba be ku be ma efi wo be ma no ekwan ho de oba na fa so e wo kwan bi so ye kan oba bi so ma be ma di ye pa ama no ma edan ashe de pase ye kan nyina ne sampa eda ho ye betoi ofosuo be ma no wo kan asem bi so no kura de waka no obi nim chen no mebo a enti ye kan sa de a ampa eda ho emo ye gina fidie so akase si ye kase ye nsuru oba anwe ya ne wo bi e wo tifie kase eh wo ba me chen se nsuru mi o nte ne me dabi but ahwe ye yete emma bi ama memma bi ti wo mo wante ayete se every can say ko ayesrem ko bo nwum wo se mawi o se dabi aka ba ko aka de o se dabi atia no wo bo wan bo e be few minwa be ma bi ba bia nsensema wadi no anya sem keto be de na de wate ho awa kwa bi so odi sensema ewom wan hwe yenti yenwa bi agigya oba anya sa no ote dem pese me kan nyina ne se ahweyie afe na wudwane yeyi ma fi abrabo manya yo ofosuo ena fidie ne nyina na ma no mbeku yan ade omo bia ma no nya atwom bia se yesisi oba emum ya hweyie oba e boaw oba wafa oba na ma de wanya baabi ete ofosuo suoba no koma wom ampa wafa oba mo ye kama okay afe kodu baabi a oho na wo kire ne se afe de wu gya na so akoba bi foforo wo betwu mekwagu ho eti so wo ba no ye nhwe ye ka de a nye se wo ba ye kakai anase nye se wo ba sabe preduasa ye hu na ye fa mika jam ye kwa ye ba ye sika ye nya ye kwa ye timpiti kwai e ka ye nko anka ye mresa okay wo pa ye fasi fati ye ne wo dem wa ye pe ye je nye nyina nanu asema me de tuwa na wo ma ye no se ai mkrofo bi fra me ai zon ai friends ai zon 18 ai your friends ai chama masa musa nanu obo wasiwe wo no me amen ka asem kiro ye sika ye nya no ye nyina ne kofie eti suroba sika nso munya no mani bia na ede ye ho kire yen eti de me kan nyina ne se oba de ye nsuo oba ne wo ba ma ahweyie okay ahweyie na so ye odifo yo ofosi obinchia ofake okay ofake owo galaji sechi wonom na menchia we ni akase nwia nanaje oyitri adomnti nanaje nyame onhyira ho na yemu abaso ofosi usiri oba nokre olaje obosio suoba e true opebiara sa kotodwa mienu na edi gu fomo no ye fani nkusua mienu ye fani sede na ansa na sede so be gu fomo no na nanam wo kasa itaje se fa
nananom no mo yɛ hwan ɛne ɔbaa hemfie asɛ apaso wɔ biem sɛ ɔde nsa hyem asɛ yɛkafa etwa ebe miaw ebetwa wo ɛnti ɔbaa agyapadeɛ etwa ɔbaa yɛ very dangerous sɛdeɛ na woka no efie baabi a ɔbaa ka so bɛko a ɛyɛ simple you die ɔbaa de ne to trase ɛwɔ adwaye kim bɛrima wase ahye dɛm kyɛ ɔta se o yɛka sɛ awɔ sɛ yɛsuro maa ne yɛde ani deɛ ma wɔ mu sɛ yɛka nyina wɔ sɛ yɛhunu sɛ biribi ankɔka papa a ɛnyɛ grɛdɛ biribi ankɔka papa ɛnyɛ grɛdɛ na mmom yɛmfa respect mama no maa ɔmyɛ very dangerous baabi a na woka sɛ ɔbaa bɛtumi ama bɛrima afiri kuma ase aba kɔnɔngo no hweɛ ɔbɛka kyɛw sɛ ɔmɛgyina tɛkɛ yɛ a woduru hɔ no ma sɛ mewɔfa frɛ me o ɛtimi wɔ dwo so woduru dwo so ɔsɛ ɔsi o mewura mesrɛ wo deɛ medɔ nti medɔ mahu a mentimi nante bɔ mmɔden ano berɛ a kɔnɔngo megya station wɔ a wo so wobɛkɔ mekasa yi wobɛma agyina so da wokɔ ho sɛ ɛkyirɛ yi wokɔpɛ baabi ahwehwɛ ɛti wobɛkɔ baabi a wɔde wafiri kanya tiɛ de wadu dwo so wonam fam kɔbrane ɔba yɛ dangerous Oforisuo ɛma wɔ su bi wɔ mu nipadua mu a yɛnka sɛ ɔba yɛ wudi ni sɛ ɔkum nipa daabi na mmom yɛpɛ sɛ ma ɛma no hu sɛ ɔmo tumi na ɛkuta wɔ mu na no ɔdene because ansan na bɛrima bɛyi panyini bɛ na ɔwɔ ma wei mu na wɔsɛ ɔwɔ sika sɛ tam na wɔsɛ ɔkɔ ne yere anim anaasɛ ɔkɔ ne girlfriend anim a ɔmu nkotodwe obebu obi wɔ no wɔtumi wiɛ n'anim nkotodwe ma ne dan anim nyinaa wɔtere wonyɛ ɔba a wɔyɛ stɔbɔn a ɔde wɔbɛto fam ɔsɛ na deɛ mpa deɛ menkɔ so wobɛwie na ɔnim nkotodwe no nyinaa worɔworɔ ɔtwewa so ɔbɛyɛ a woka no asɛm yɛi meka kakraa bi ɔbɛtumi asi pintoɔ de ɛgu w'aduanim wonim ɔbaa koro yi a bɛtumi akɔgye aduro no yɛ dada nkyene oh yes dada nkyene kakra wɔmfare nyina ngu ma wonhunu ne yɛkɔ ketenkete Piao. Steps Piao. Obomu miensa no sikam. Obao. Kiki. Obao koko. Timi ma kwabrane. Bo steps pa bosan bia manitua. Ba chobena wo from. Okay. Odi fo odi sie no. Dabi ekabi. Odi sie no. Hey. Oforisuo bi besi. If you ask what the most I was here. Obino. Oforisuo enti yɛmfa ɛne die ne obuo ɛmama na yɛanyɛ saa yɛbɛbrɛ gu yɛanyɛ saa yɛbɛsie yɛn na ɔbaa no na wɔsere na woda hɔ so na wɔsere wo ɛti yɛnyɛ adeɛ bi a ɛbɛtumi aboa ma a ɛmama no mfa yɛnkɔhyɛ yɛnsa nkɔhyɛ gyem na ɔmo mfa abaa ntwa yɛ ti okay mebatwa ataseɛ Matias because ɛmaa ɔmo yɛ very powerful the whole way Samson deɛ na wɔkan Pacho na yade ba kopɛ me ma no sim pacho Samson de na wo kan Samson no ne yire Dilala no muru Samson so na emom ade ba ko na wo oba ne hunti san akafe no Eni na me no mi ye akasasa Adabi Samson onye nipa me no tisa si Samson no e be ma no me anye hu oh tie kwabra minu mienu yefrim oyire yire ko oyire de faso ewie ohene yemko no na host tu ohene yemko onye yemko yin Samson no omoro Dilala so ana Dilala no so but minu mienu ade na afiri tete na aba bedu sa ana je so no nwia no nyina kafa mo kafa ye na kafa kwamra meboa kwamra ye na mema ye ko fia nkafa fia asem na meka kwamra ne ye nyame ohene yire yemko yanim Oforisuo bema. Unya membo mo Sadia omo esia akasa abre no omo hia 5G. Ene mi tuam ni kakọ baby na me buy na ma bre me no 5G sisi ana. Mo ahoden ni wapom de ni gina so. Betimi anyama ahoden ni back ntini ye kan for de ama obi ya 5G. Baby abeko bia store bi em no ene ye de edi bronya no de kama energy drink and some yansadin bia enimunti mixer 5G
okwa no aye wonsa say 5G wa bie wonsa ne mu ofo so be ma asam na mo de aba no awon ko fo bi poche o mo ni hwe me o si ana me be ka na se ba bia o mo hu se wo ya duro no de obi atwe o mi akura se me twe o o twe me aye oh and that's how she break wo wa yinim mi a me twe o of also be ma Emma ya breweti ya mihemu bi ye enipa bi anasa abode bi a onyankopon kura na niku ye ho ena enipa enso aniku ye ho enipa na ameka eho asem na anasa meka won ho asem no eye mema fi sa wokotwere asem ni mu a nyankopon ka nipa na or refer to emema enti nyankopon abode mu no na niku ye ho ye ni nyankopon ka ekire bisa omuna samwase ne ka ekire no se na ya na osiye no wososo ne so pa oya de na wose wotwa ne kese kwara ase wotwa ne kese no wasa atwene nsa break kakra sanso na emema we no wo mu ka ekire enso ene ema wono maame ene ema fi se won free ema mu ene ba asase so be ma bia ne ote ha se no mu a ana wo ba bia enkanka ne se wote ha se no ka se soroma na ema mu no ofa baaye anti kwan bi so no doma na se soroma wasem na wo ka ne de ne kwan so ano no ema ye enipa bi a ye ho se ehuhuro ni awo ye nipa bi a se wo ya wadwen se wo ne ye bedi ni yi a ye ne obedi ni yi ema ye nipa bi a se o ka se wo de wo mo bekọ ako a ono to betie agina so ono bekọ ako na mpempi na no eya na mema bi ma wonom twedie mu ene wo mabasem edi wo mo ho eyi bi ase wo ya mebobo rough wo ya meye wo sei ene ya meka sei bema bi ne nsem duro ya na ya ofiti se anase ofise ababa wa bi a one ne ti anase ababa wa bi a onye obi asa no okoto ne nsabo no nene o hye prison yard oba ni hwe kura no yese panyin ni hwe kura no o wa abache ye friend abache oba ya ache mama nkyere wutwi kasa na ya abache oba ya ache ye nka na abache ya abache oba ya ache nti ne ho no den chen wa oba na nsen ya abache so for na kasa abache obi awo ni di mama mo na ofo so be ma sa ema ye bosom kese ya wo ka ho asem mama fanfa ho Delilah bra okoda da Samson no said the sika no watemu ayatemu fo ho no ade ba akopɛ Delilah yo bia na ne ho ofɛ Samson no onye bad no no so ye be ma bia ne ho ofɛ so wa wo hwɛ be ma tinua na gu ne ho a be ma ye wo no onfa paso nka ne ti da no no so ho ofɛ no ogina ne naso nanso ade ba akopɛ ete said de na okasa bosom kese wo kwa animu ampempi na ne gese wo bu ntwere enye ne na mafo ya omode styles ya ba enka bre bia me kura mpo de me share me de ase na nka da bia nkotodwe ya na egugu fom ene na ne ma bia sesenti yeso asesansa ne mam kakra wati ase enti no sa bosom kese na nyankopon ede tale ye ma ho no se wo anhwe ye me kura ma penso se wodi wo ba bi bone na wo ka kira wo sa wo de komedi a chawo wo je ho akini no wan pa chawo na wo ko oba no ko hye adwaye na wo bone ho adagya no wo de ne bosom kese etale fom na sa wo ka se otwe ya wo mu se otwe ne to ase ne ade na wan hwe ya ade beto wo no nke ye twa wuti kura mpa nka wan kasa kura bia nka obefa ho adwane ema ye enipa bi a se o ka se wo fa no a wa fa musuo wo ja no susu a waja asrade fi se mema monkuto muntimi ntena enu ntina nyankopon hwe ya obo ma de beka mema ho no nanso no de ameka kire obi ane se suro oba abrewati ame ye oba nso ya suro oba se wan suro oba wunyini nche se wan suro oba wan kasa wabra abo no wuntimi nkwo wanim ana wuntimi nkwo nka te se de watena se ahyehye wabra abo no de nti ama me kasa no ofo so be ma se wo hwe man kasa oba kasa obedi ubone a ewo mu se ma kasa abode mu nyansapem no ye se de bia na se de bia no oba timi kasa 20,000 words
ensemfo amako 20,000 ena oba okasa obetimi aka emema ekasa just 7,000 na just 13,000 west ena da ema ne mema nteme day so oba nti na man dodo na ya na me bi kasa no me kura mboto da bia me kasa enti so so oba kasa de etie no na we say no se oba bi so wo a obetimi di asama sie ne ti obetimi di asama hinta ne tirim wona ne ti wona wo ya ne bone ase ne refi oba de ayes oba sika yetafre ho ye ni oba sika oba de bia ni ho a ye fa ni free ana say we de me yire no nti ana me girlfriend nti me di bia na say me ye bia ko yetafre ho say wan hwe ye dachi wunya fom na ketua bi say obeje na ade de free wo eti me ka kire me ma say e ma ye nipa bia so ofo ye na wafa ade say wo hwe ni ye ana say wo kura ni ye a wanya ade na mom say wan hwe ho yie na so ka say bia wo ne betena kwa bone so a enema pii ye yensamone de obetimi di bia yew edi efi se oba bemma ekita wo ba etise kosua mechanics agimidi je se de ne ye keka se oba enema bemma aduane de mema dodo na no nya de omo pagya hokọ ene ebi wo ho ankwansi enkwanhye fridge mo fa ba yezi so kra no wonsa bia na se mo a obetwe am waba mema dodo na sa na omote sa susu na bemma ho besane no a dodo na anya nne ma sa ayi Sodom Gomorrah fons ene ma ne men tumutu ne ade aba enka emma nko aho na bema ne ho timi sane no ewo na so no se ye ka ade ayi de ebeka se bema wo se usuro wo ba se wan suro wo ba enya ade a wo betimi enyina che hwe na wo ne wo ba an challenge da wo ya wo yiro wo ye wo nuo emfa wo ne kuma ya wo ye na wo ye opanyin mesro bro ho ase wa kwa adibi wo ho ahwe ho ye simple ewo ba ho anhwe ye na so ye so do oba beti agina oba anyi obi asa wanhwe ya ba bia obekwa akoda no wankasa no oba ka eja wa adwo ma me fancy ase no okay bibia anything is possible for women oba bi ni sika so no di agro o de be ma commander eti ko be ka forman commander ma ne nkwala ba abechew de wa ho no nti amfa wo sika ne utumi ne wo tenten ye no me masem no endi rough wo ba so ma me fancy ase no okay abroti ase emma wo mo ayo mo santrofia no ma ofa na wafa de uja no soso a wajamusuo emma ade omutimi ye 0551931931 0551931931 0548931931 yane yatiefo enso enko na yenko twetwe enkomo kakra suru woba bema na wanyini ache hello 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 Oforisuo bema yey Maju panipa ye unu kuma Richmond the small boy carpenter mamponten Oforisuo de sembebe na asem we de na me de ba kwa na me amiam hwehweme asem ni akobosi abro ti ase de intro ba nanka hwe asem bebe de bi Oforisuo ne de ye ka bisan wi e benya asem daachi we no just waka jabi abro ka mo ti enwure fi ni anya asem just waka jabi abro ti ase no kan se ye be gun kotoje me de chemo ye mun kotoje bi na me say and I'm a first time na ba bodogi ye mun kotoje ajo Oforisuo na troba mpo me no ba bi tena na se me fum no pa be 2 years nation team o jam na ma mi hu se ma fum na sa tam so be ne de ni ho ko na mi ho ko team di trobia Oforisuo me ye mu hwe nyiyi na taf me jo ka biara o fum a fum nki ni na chini ne nye manenka Oforisuo insuro ba ni nyina che that's it okay hello Oforisuo maje so panipa udin baby afrefri ma teacher ni WhatsApp mu rai Piero meta no ntia mo bono taw wadaro ma obade to turo ba na mi ni papa o be bi na mi nya kasa kaka e kwa juma be no anu ya nya ya mu ti o to be ko e ti danga mi di ncha ta ko me njo ba di to ba e di ne pa kwanya we pa cha pe wo to ni te ki de cha che we ben paroma o yi te o
go message just on. I don't make you that it. Okay. Pierre so suru oba because so happen to one be kun. Hello. Hello. Tani udi baby are free. Me do we so me free and also. Okay. And the John Cano and the most Mokano. Between Obama Beman and Yankupon, when you say, Obama Mumuna or day, we need part more a big we need to meet that Obama Bosonian Cono. A idea if a mad year, Yankupon Bomo strong. To me, power, emotionally strong, and members of physically. Not in say emotionally close than physical. In the media, they are powerful, so we got to afraid them. Bye. Okay, hello. Hello, follow. Yay. The Madu was a phone. Majeso, Adango Masini. Boko. 7 women and masses. Matonka, Nasa said the accurate to me. Ubia Joso. Also for her. Ubia Waha. You made the moon. Okay. On the family. Imagine when about it over the meaning about so now. It's about the night. What's it say? When I come to the Srobesia no aje so say media. Yeah. Ah, what time so no? Ah, you. Okay. Piao. Just a best Srobesia. No, I just say media. Eh, ma. Hello. Hello. Penny Woody, baby, are free. I am Nana, a friend. Okay. And my dear, one throw bar. Throw bar. O ba bi tuma da wa enkwa ha no de wa ku gina ba dia yinina o ba bi tuma wa ko de sie na ho akire ama fa sa akonya so akira Sompa atifu ni na o so fo ni ma o mona Samoa hey mo to ko die na we kura part 2 be ko we de se mu hu ne part 2 o topic na gas on topic no. Any family. Okay. Hello. Hello. Good evening. Good evening. The pato. And near Ghana no. Between the evangelist of Africa. Okay. Aha. Kaka American say. Amadia Omutrimu we are them as you draw. Adia, a woman say, or baby me up to I and I gonna say, or still have baby. We are them now who fear who are them. Not now I guess for Banner crowd. Or that you have around them. Not one that they poor. Not one that I'm yet to watch them. Oh, no, baby, women are worried. One more time, I was to Yenya warrior. Don't want to Munya warrior, my Yawario. But Yawario, after now, that tomorrow. What time have you say? What is your ba? One year, no, I don't go out to near that too. Out to near to a Japanese, and the man there. Because I was Unsuma, the man wound. A battery more than it. A battery more than it, papa. Madam Watson. Okay. Hello, last caller. I am your one year. Majuani. Oforisuo Bema. Na go say. Oforisuo na me ya de kaka. Ah, say no dia ko ba no say esi esuromo. My man suromo ma no. No se kura mu nyini nche. Wa so what is so? Osei. What dey atoso?
I manage some papa club for me now. Okay. But so ya munyin che na mo am have be am ti free by ya. Obi na san kan se mo hwe ye o ma ho. Ah, Oforisuo. Ye tie. E na ya obi na san kan se mo hwe ye o ma ho. E ma ye dangerous. E ma ye odun fukumfo. Ye na so kada bi so a na ba bi a tia nto ni kwa die. E ma o so wa so ba. One slow ba. Oba ni ko tina so dem. That time so that me no one e ko wo. Na so be wo saka wo me no da o sai chem na okunati. Nti ma ye hu okun. So ati ase. Ai, abi wa tia me tia ma pro pa, ma me nta ma me hare tia bo afari wai. Okay. Na ko ma ko na ite power so njo mo die. Me tia mo nyina. Okay. Okay. Your last caller ekoye woba na mekura no na meyese na adai oba bi amfrene ene ne asem ya atome cause oba bi beta ato no de na aye kama papa yi kumazie wuje kwayem ema wansuro wo mu anyini je wansuro wo mu a wunyini kete akaka krabi na yabo de awura Sompa TV ne so akaka kete na yabo edi ewura Sompa TV no so Sompa TV no so na dwumadi aka nyina no ya dan yani edi ahwe Sompa TV no so na yahwefo enso ahwe yen edi yefri ho na ayefe na yi Asem Mpe Nipa di Asem Bebo Asem Mpe Nipa yakọ Sompa TV no so enuti yama yahwefo nyina da akwaba edeba Sompa TV no so na wamuna samu atrase saa no difo po kwabena enso age na adwa na wahene yire mame yeboa akua asua mabronya woya wono so age na adwa de ohihye dwumadie ema ene yede ensem twekyerenche yede ebrew na wafo afutusem afrimu eye bema wusu kantan krankan chief executive producer wahihye dwumadie kama pa na ne mano so ewo ha ne mano sa ena oyoko ba ewa ha atua na ba nana ya mensa abrampa wono so ewa ha ekoba jesi semprimu ekoba sa kola ndo de baba na ekoba no me pese me ka kire koba se wo hwe maye wo nsuro ma sa koba no ekoba kata deputy so I study no mabia kantan kanka ni nuanom ana meka se ni nuanom woni wo ye adwuman Osho mo edi ekutekute mo ye esoso pa akese ana uja akese pa ma hwe kura mekam ketrema ana se no ma bi won so aba radio so asesano enye dina sosoma wo enye dina sosoma wo ha medika ka acho se kumase ahe hu che kwayem kumase ahe hu che kwayem awia kura na mo ehu na anadwokura de ne bobo na edino soso de na nsoso saa na ewose eko pike ewo ha saa na ko MC awa David ewo ho yima enso ho omo ena de yenam Sompa TV so ene ye social media handles ni nyina Facebook no eye Sompa 93.1 saa ena obesai ehun yen ewo Sompa TV Ghana eno eye Facebook no na uko YouTube so a eye Sompa TV eno so obetumi atie yen na wahwe yen na ode afiri ho kofro bofo mpa be masikitu am yipebre na asa Yaw Aboagye Oforisuo 19 me ena me dia Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so sodro drivers ye nam touchline ko a kekrede Asem Mpe Nipa na nipa na pene ho asem odasani no a ena kwatwe wo yene ede ema ne ho enuti ena anwumre me kan cho se Sompa Foundation wo de Sompa chede aba Sompa Foundation wo de Sompa chede aba na Sompa chede se me kan kira wo se baby bia ye nam ya wona wo de nwoma bia ba nyina na Sompa Foundation so wo da wo mase ekwai bi so wo da wo mase papa Sompa Foundation Sompa chede no na asem America no wo se ekwa bi so no Sompa chede so mama ne da ye so ebem ni nyina ne se ekwadaa mobrofo wonni bi no
wonni bie ne nyankafo no ene makurafo no bronya brom betimi adidi asere agu omafuru so kama na empokura no makurafo no ombenya ntoma no mde akata omadaja so Sompa achade ase mini kanfa na ase mamo efrise mo ye biye papa anu nti wose dasie bi mra biem enu to obi bia da wonfa bi maye no efiri kina ko nyina da woje Sompa achade ase fabra wo beje na ye fe nya bi ama mobrofo woni bie ene ema akunafo na aye fe na wose me ka cho se eyemo emo ode ba kama emo ti tomatoes milk ene ade no nyina ne se esan se yebeko baby som so aka ho no nti no enkoda nyoma baby diaper ne ade no nyina da Sompa foundation se wo ba Sompa chede obegye no de aguye no ada wase ama mo piafo na eduru babia obi wo ho a se ya obenante akwa akoto bibi no eduru babia na ani ha kakra bem Sompa chede se ha ho momo number ni nie send faso sede be ya sika famu so no ye kasa ye boa safo sika famu a enyoma be konkai ede amaye pa yie eno ti momo number no hwani ye na tworo wate odofo momo number no hwani ye na tworo na nyoma enkonkai ema Sompa achede 0598 559802 0598 559802 what tro de mami sisu ba kon kan ho ebia na number no ba ko kem 0598 559802 na edia beba Terawan Media Limited anasa Blessed Foster Terawan Media Limited anasa Blessed Foster Sunday Kukro emetom na nyoma enkonkai emfama Blessed Foster na beba na nyoma aye kama pa na seduru baabi na nyoma no waboaboa no wo twen enemede beba ekira mede beba emane haw kura kwambia so fra number we na fra yen yabajo so ese fata si ye de ka ebefa ne ye de ba yakache ha ye de beba amana ye feye papa wo pe hu komo foforo bia so adia eye number we ya 0249 942 842 0249 942 842 Sompa chade Sompa Foundation ye twel amanyoma konkai edi amount eye mizo food drink mizo ye adie bia de ba na nkoda so mu a e content adie bia wo de ba na nkola so mu a ene nkola so eye mizo na wo ba Sompa abro se ye chi a biduru nkola na de bo ampi mizo one oh na bijina ho na mehwe nkola yara e cha kwam de yin beto TV no so ampe na no mo bo no nkola ndi mizo bo ampe nkola ndi mizo bo ampe na mizo no anwoma wom mizo no enwoma wom papa na mizo no wo hwa ye wo anka de wo ho mizo no ene wo mango flavor no na ye wo grapes so de wo ho na sede apple no de no amanfo ani agye ho no na pineapple no so hwe amanfo agye atumo original one mizo na emunu pipa nti wonnom ya no ano ekwam do kra no a na wamme tie ebo akuafo bronya ye beto party eye mizo one mizo chale mizo eni mizo ho agro kra eye mizo food drink nduane no wom nom enduane no biada ho na duane hia se bema wanyini wadidi awie na aduane na shaw so no no mizo na nyoma konkai ever ma ho ba bia ye ton sa biada drink bia ewo kumasi kropo ma biada efiri na ekonyina benya bia to ho na wo panido so po na watode a eye Sompa FM ya foni chirem ewo Sompa FM a brabeto bi ko gusto wate wa bromirem na te somfa so enu nti na Sompa fo de mizo food drink abadwa so se emwa manfo papa fresa number we na brabeto mizo ni bi woto ba ku miensa no fa bi ko gu fridge na nyoma konkai emfa emau 0246 270 221 0246 270 221 eye mizo fruit drink brabetobi na mo abronyan o party na obeto no na nyoma enko enkai enfama ho de oba no anya trase na ansana no
Yako Dr. Professor Abe Homra. The Wabananya Trasino. Yako Professor Dr. Abe Homra. Abe Herbal Clinic. Abe Herbal Clinic. Abe Semen Cancer se Brunye. Or more Bianyare. Dr. Professor Abe Herbal Clinic. Was he Brunya way? Or bien what they are be Brunya name. Na se wasun anya den. Na so bana kache. Ewo tano so apatrapadia. Brabaje habandro no odene. Efri so de habandro nko a. Ene di ne djuma. Eno na kwasi broni friend organic no. Organic na de broni bibini sa no. Bibini sa no na de bibini sa no krupo twedi ampo basa ya dom sa no. Eye haban ya. Haban ene nu tan ni nu bran ya. Ena Dr. Professor Abe. Esanse haban nim no. No so nim haban ni tiro. Hey. Mami di habai edi juma. Mami di habai edi juma. Wadi habai edi juma papa. Dr. Professor Abe say, sexual weakness ana. Unkuma afo na duru baby a bema nei. Unkuma afo no mo hawa adwene. Na se de unkuma afo zi ye hawa adwene no. Ababawa, se wan pe baby amfa. Ano be ye den. Yi kuma afo motomobo. Na se enye wono a kuma afo motomobo. Enye makuma waba no o. Eye bema no a. Sie enkwamo no na wo ye mre bema wanhwe ye bedi di wira tem kwa unwa ma bedi di wira tem kwa ko na Dr. Abe nkwamo no onyi yirim ko na Dr. Abe nkwamo no wo ma ne kokosoro said ye be ya dachi ankwama bi no obetumi ato ma me din obetumi ato papa din ye tadwamba ha no na eso a ye wode nyoma bi babobo ho wode nyoma bi bobo ho ama na ye kese emunu be pi na ye kama stomach ulcer na yare bibre bi ada mami abe se fabra na kache na nyoma enkonkai emfa emaw sickle cells no dia ye ko Dr. Professor mami abe ho na nyoma enkonkai emfa maw hepatitis B no kra de otenete hepatitis B no wotenete kra na nipa dia trantwie wo tanoso apatapa kwa ne so nipa dia trantwie wo kwa ne so na Dr. Abe mfidia maame no wo no mfidia maame no wo no wo saya de mamanfo da na se ye papa so aba so bodie ni nyina da o manfo ba am Asem Mpe Nipa se mo amfa Dr. Professor Abe Amadia kayade kuma manfo amoma to na nanom sia do papa ababa wa wuntimi enwo eba no to wo yamu ana asai yesinsuo hie ede ebe nsuo hie ko Dr. Professor Abe wo na won kwotwe nyoma emfiri wo yam ho emfa maw se de be ya obetumi awoba ya de bibire bia de firi wo na so kosi wo mawura no Dr. Professor Abe say fa kire na fa na kache na nyoma enkonkai emfa maw ye frɛ no ewa ahomatofo iso 0243 345392 0243 345392 and now 0506 460208 0506 460208 yakwata no so apatapa ne yakwasa ye ho yade ewo Dr. Professor Abe ho na enwoma enkonkai emfa emaye enwoma konkai a ye bedi enkunim yakwa computer so agye di mra ye ba de obana nya trase asantecheche da proso no ye de bebre wonwumre ya Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho. Na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomaturufo 0243 345 392 ye honhum mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic wow. Abeba matia kaniso
Obakus. Wouldn't miss our bra panyin in a yassim, and no, I had to me uncle. Yeah, bono, or by China. Konfanko, Asem Womo, Bibi Power. Me de sebi nuabe ma no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi. Bibi pa e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. And madam for one country me. Listen na die we dia ya asem ketu e. And na tiefo. Obi antie de me kan yi. Ba ma duru biribi a esa wo ye ho duru. De ma ni je ba no yira wade mu. Mu ya ne ye simple kra. Aduru bi was cement ba so. Asokore mampon. Ye friend cement vital herbal mixture. Ni nsu ho ne topa ye so ho. Na sa duru mema nyina fra na gan. Mema duru fra na gan no eni hammo. Wo de ya ne sa wo be no. Wo pa mema duru fra na gan bi ato. E bi was asokore mampon. Cement ba so. Eni mia eto bibidro ni abrofo do no a. Sa wo pendo do atu a. Kodani farmer. Kolinak. Misty. Epidank. Presa number C 0240616061. Mema duru fra na gan. Mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Hey Jack, there he comes. Yes, but I say, now what him say Ghana dear, the biara yesama, and the weekends Beyonce S-Mans. Guys know what's up. Hey, you trodo, and to say Yamu say ya, na oyirika yirbites ninimia Aaron orange spread drink. I'ma say no aye different crowd. Me love that. Nanakodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear Aberdeen to a year and I upon to piano. Oyirika yirbites ninimia Aaron orange spread drink. Masi no call quick. Minia GB now so far taste. Babom, oyirika yirbites. See now your difference. Aaron orange spread drink. No many yansem, one Tom Mpe Nipa won in fear do watch and sesa open for no FDA Aji a dready and crash me at Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Contest Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana city on the spot every time. Gosh. Check your counters, no quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no, and you could win one Ghana city instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Hallelujah, hallelujah. Many other four Oshemi, Drani Odifo Samuel, Arwo, Menshia Ahimboano, a Jabba family house, or who county and a mammy Jenaha, or how be a dawaso, say a mania a dawaso, a car and a dawaso. Yale Kranko and a dawaso, Otonia and Tana, Ubinebu Quasia, Ubiju Juma Frunsem, or Baby Nesisuana, call to Asem, Nasa a day. That family so ama wo wow femino. Why is that? Drane Odifo Samuel, Apanchereja. Okay. Asem Mpe Nipa Jumadie ena sabre waso gusu awutie ewo Sompa 93.1 na wani egusu a wo hwe ewo Sompa TV no so no na Asem Mpe Nipa no na eneno resource bi aba kama eye nice resource, very nice resource. Eye abrantie yawano ene ababa wase wasem no resource na ba kama resource na ba na akodru baby enuru fiada de na baby ewu na ekwani mu abi ama omatumi akwa ware Asem Mpe Nipa nko na benya ne seye han efiri sa akoya aponche tokwa efiri soro na ya beje mu boko ewo fom se de si huru ye no ase wana na buafu ode ba ha no ya wano ya frɛ no wano so de se yo eba ye na ogitum da no se wo betua ampa bema no ede enwoma bi agu kwa so a eye kama pa odifo Lapanyini yada Sompa Asem Mpe Nipa fo nyina ase ka kwa kutiem se me dwumadi ameden ba eyesene anano Yankopon adom wa bafie
ama otue bi nyame yadoma ndu Friday de ne kura nti chacha wono mapegem kakra enche den si from the ache sem frama we no bokama frama ebem eti Nyankopon yadomo a na asofo mutie nyina nya ruhyemu se kosia da no bibia betimesi ama wade na koto kama because the why no eso sene de aka no okay eti ndu Friday de twede Nyankopon tumenti no bibia be kama e de tiefo ne ahwefo nyina so ase ti omutaye chi na kyerɛ sɛ efiada no deɛ ɛmmɔ bɛhwie be ɛmmɔ nomienu hɔ no deɛ na awale no ye kodeni me nyina be me akasa kra me kwa ase ajo me am kasa me kwa ase brewati aso be kobi eti me de me na deɛ ɛfɛ ne sɛ yɛ Asem Mpe Nipa no nyɛ sɛ bia nipa nim guase o dabi ne mom no ɛyɛ asomdue fantastic amammerɛ ɛwɔ hɔ yɛ amammerɛ no ne amanneɛ no wia no akɔ ware na ayɛ fɛfɛfɛfɛ ɛnyɛ saa yeah once me na se me tuntum but onu nti me fitaa akɔ na awade no ase eti asofo nyina nya komapa ene odo se awade no ebeba so Nyankopon ya doma Sunday okay na kyerɛ sɛ yawa no ɛne ne yere sika na baabi amframa ne bɔkɔ no deɛ enuru fiada no yɛbɛtumi asi supri sɛ aware no ɛbɛba so na saa bre deɛ 50% deɛ mɛfa ne sɛ 90% America na me fa no 50-50 90% sɛ odwa bɛwu no onyangu ya ke mfini dwamfuno yɛmfa ne 90 ju wɔn se me kan ne 90 ɛne yawa no 90 deɛ wawie me de ka me fa no 50 sɛ ne asɛm ba me to me bo deɛ ketwa no ka ho na ɛso ketwa no ka ho na ɛso eti deɛ ɔba na nya atenase deɛ ɔba no anya atenase deɛ ɔba no anya atenase wɔfosa wa wɔse adaka wɔnka me kokotema me ni wɔse abetie sigya so deɛ ɔba no anya atenase ɛno nti ɛne adware ɛba adwuma Asem Mpe Nipa yɛ dwuma dia ne sɛ deɛ ne ho akyere no yɛka mi ma no ne mmom sɛ yɛasisi sam ne apo mente me ho ase deɛ wode ba ɛno ne yɛbɛdi akyire kama ne yɛde ama wo ma me wakɔ aba ɔba pani ne mpom te sɛ na me adomoye udin ni baabi a wofire me de sɛ wa me firi bo ho ampafo ka de akua na ama ka bɛyɛ sɛ abena sɛ wa abena sɛ wa de agensi anwumere agensi omona samwa ka ne maame wo di dombeko nanso de abema ya priwutrim duru baabi a bema priwutrim ampafo na ɛdeɛ ɛna de wɔbɛpiem ɛwɔ Asem Mpe Nipa dwumadie so yi mepaacho masam ne sɛ menem papa ne tenaeɛ ɛwɔ enchi nti wɔ meyɛ koko adwuma ti yɛyɛ koko no ɛso ya na onye sika no ɛna wɔbɛtɔ plot baako wɔ boɔ nti plot baako no wakyɛ mu mienu mimi deɛ yɛ half ɛdan 9 esi so ɛna me papa ne ba bɛɛma ɔno so ne deɛ half ɛdan 3 esi so ti wo ma na me papa ne free mu ti me papa free mu na me papa ba ne deɛ wɔkɔ enchi hɔ ɛna me so me deɛ mete bo ho ha ya ti wo mu na me papa ba no ɛma obi bɛhwɛ efie ne sɛ wɔn deɛ ontumi ntena fie nti wɔtɔn ne deɛ na me papa ofa ase ne ba e friend kwa benya ako ote saa pa na ofa akuma ebubu me papa ba no pono nani eyi ni no matugu abonten se oye be ma pa o mla fie ho se oba beton efie no na ampafo efie no ne nkrata ebom ana se plot no mo cheye no obi akoye ne nkrata anko me pa cho krata bia ni susa na eyi plot no e krata no na ewo ebute bomba ako okay enti papa ba no so te se wabu ni punani ayi no ma ato agu no obae no ode asam no ko ahemfie ebo ho ahemfie mpanyimfo anim to mo frɛ kwa benya ako no maame akosu acha ɛna ɔmo kɔka asam no ɔmo edifo ɛna papa ba no ka kyerɛ ɔmo sɛ wɔn die obeton nifa na kasa ni nyamu no obubu punu nani sa na me wo fie ho
ana mkate kwa benya akose nipa no woni ho ti so obubu ne puno ni saa yiri no matugu a enye e ho na kwa benya akone didi matam ka kire me se ma dwemfin tina ewuo bi eba me nkrofo so na me papa nso na bro na oye bibia won kaya busua na wo se me ma no ti se ma me ma fa me na ensi fom na se papa ba no e beton e fa na ono so e fa aka ye media no obeton enti papa ba no so ofiri enche ba ye na odo ni ko ahemfie ho no omokoka asem no kwa benya akono odifo na papa ba no ka chen se one day obeton ni fa no wako na ontumi ntine fie ho nti woko kwa benya akono so aka chen se ma fa me na ensi fom na se me papa ba no ton ne die na wo so e fa aka no ye wo die nti wo beton o ma kwa benya akoma me no so akosu e chan no nyam papa na de ne tena fie ho no wonya ba bi ntena na me meje ne tena ye enti akosu e chan no woni dan ofie ho kwa benya akoso woni dan ofie ho enti me dan a medam no na me ne o ma me ne tam enti se kwa benya akono asole e de manso aba fie no so se papa wu a on na ye busua panyin on na ye fie wura enti proto na aka no ba besi no wa chama oninu yam no wo fa asemo na mse se o de manso aba fie no so se ye ne dia dia ene o ma me no wontu no wonfa meja de ma me na menton odi manso aba so dia wontu no wonfa ma me na me de menton omuso omuntu na entu china enti e ba sa no me ntifie ho e papa ba no so ntifie ho se papa o fa ase akosu e chan no wone ne ma ne nana mo ma ye fie ho ma ya o ma che fie na dan na fa ya o muti mu dindindin enti o mo ne me atwe a mfie miensa ni so nya me de be dan mo na mo da mo mama boa me masam ampafo na o papa wo yen samase will be ana ba cho David wanye ne kwa be na mo fa so amoche nsase na mo di sisi dan no dan no ono ani si fa si papa no ani si to yale no ye mere na okofa mesini na osi ofie no na wo TV no so no mesini na osi fie no na okofa ne ba na uche mu minu na ode fa ma me no de fa so ma ni ba be ma te se de wo di wo fa mfa chan wo fa no no de o se wo ye abusua panin pe so sa aton ai o ye se papa ba de ton e fa ono so e fa ka no so beton na me se so de man so ba so de o muntu no mu fa me japa de ma me na me ton ma de because koku adwuma e koyi ntimi papa wa fa me anko school wa mensu adwuma bia sa me no fa me ko school a wo se wa kokwa ye mu fufu woni skanti no wonti ma me ko school nti me japa de o de ama me se me fa anhwe me hono no aye se wona ne ma me omo adi fie na abo se ye omo de ade a ene omo fa me fie ma me na me ton ma ade na me fa anhwe me ho wo de no papa ti ase no de ma ho me pa chan adanse fo wo mu me pa chan na fo ni bi ne hefo adanse na ye me papa na ba no ma wona ne tin otete no na me papa na yere ye ne ye adwuma no ampa fo duru ba bi na abrante no de oso obeton efie fa no na wo se wadwen finti na eduru ba bi a owuo ba na owuo ba me nkrofo so me papa ewu mi kuna ewu me ba nso ewu enti ma adwen fin enti na ma me so me ta me nkrofo no omo ewu ya semo na minim se wo wuo so eduru ba bi amanfo nim se wo wuo ba wo mo cheche hu ba bi a wo wuo no ekọ ba sa aka asem ne kire no mla me ka je ne se me boafo ne awurade so omo awu a me boafo ne awurade nyankopon kwa ne nim ade
kurenti abasa se die be poten na apese ye ma ho se mpesa moji me fie no ema me wo fa no se me papa ba de die no me die no ni nyina na oma ade aboso no ti me pese moji ni nyina amaye okay asem ensem se ya ena Asem Mpe Nipa yedi akire efiri se oni bia asem ena ye kama no chief executive producer ye hwe na ye tratra ye homa no na ye di enkomo ewo fie ho na ye di enkomo ewo fie ho omna samoa pani abusua de Ovoso bema ansa na ye betwen abrante ne na twetwen komo se kra no ensem bi ya koso asantemam a ya ne duru bia entwaye na ya na awreho he ababa we ya mami oti hoyi wo se ni papa ntumi amfa na nko school etu adi akira kodokoko enti no hwe dia kwa akoba enti ka no de ka ne so mfa so eni ka dai onfa mo ne bra hwe dia kwa akowie omono living legend ya beka ne se on se ya hwefo ya chiamo but o hwe efie esiwe ye mufu bia abomfia de na Africa especially Asante Mamua Asem Mpe Nipa sorry Asem Mpe Nipa sorry minim sese ne tie bia no ye wo normal bebre ho na ye de asisi akwan se mpanifo bo ho ban se omo mpese ebeye amase be obi akobodua ana obi akoye normal bi a emfata e wa Asante Mamua na nanom ebo omo ho moden e wo saade ne ho pa ba nipa bi atake advantage say nananom akasa nti de mepe ne meye okay ofoso bema ba di ka akase ehese Ghana yetete no ma besu na yafrumpan ohye aban ya na wonya tifo sese nka me yakase se wo hwe ya Asante Mamu ha ana Ghana Mamu ha asampa ekoso ye bua nkrofo bi ana ye bua mpanifo bi no ye ne asama ye beka no menye sure se mpanifo bi tie hwe ofoso bema Ghana nkwa ne ba bi a court bu Asem Mpe Nipa court dan ho a na nipa no ya pon no na nipa na ka cho so de se court abu ama na opasi ho me hwe ye tate sansem bi ofoso bema ye te nya nkwada okura mu mi hu bi da court abu Asem na wo se ne hwan court se opasi ho oso court abu ama na opasi ho ampa opasi ho nipa no be de no wako court abu anso abu nsem bi ama nipa bi enso still ade nya medi wo mo nsem because of otimfo wa owro ka of obeti eti na onim de yakoso owi ase obi atimi wo bi a ade ne yedi twa ho yedi twitwa ne anyafo yedi twitwa ho ani duabo so na nananom sabe omunim de na yakoso ampa ya odua bi a sabe dua bi aye nkrofo bi fia chese obekọ no oho ye se to sa basti di pe bi nsu anyansa wo sa de nim na de bia meka sa asem wo se ya metra fide se be cheduabo ne mo ade nso a ekuta wo obi eje no masa me meja nka njo se jamane nka na me wi amakwada o me de makwada me dem na nipa ne na mabonte no woti ni so hwa enoma we ekoso wo Ghana ha ma mi nti onya enu abresa wo a woti we aba obi so wo ton ne de ne se wo ma ne ton de a ene me so ma chese nya akoso he ma me nka asem wi ma me nka asem ofosuo nipa wo moti kumasifiem ana ye kro nketuam ya obi di nsamfu di nkwasasem a na sebo mu nyina pia kodi na kire masa enkonta bi wo wiase nyina no obi akobu ni de o nipa bi pesa no ma no ama mi woni kama for one ade a Ghana ha obi de yewa otimi ridi hu se wo wonum esin ni wo itide bi dompe na edan obeto de ama onu nso nim se esin ni ede wi dompe nsi ni wo ase de sen ye hwekru ni anim na sabe ya manado ya wo papa bi papa no na sem nyina ne se woni ne bo ehye wafuom agya kwa pa wo pama krante ana pam kusie na papa no kusie ne timi firi wafuom ekodu papa na fuom a san enya ode abiem
San yo nya de abiem because ye hwe kru ni anim ene amanado. Ade a no abrasa wate a woken. Wo hwe fie esi wo yi. Me nka se me bo fie bi abonfie a but ede be fie. Living legend. Efie ni o. Hwe efie na so yi mo hwe mo hwe. Ede be na sie se be ma kwabrane won se maami ni kamafo woni be ma bi woni wo bia ina nkrofo bi so asoletia no ena mu di nsemo ni edi kwasesem etia maami jahaya na no ba so a ye kaka sabe prejudice chise de odo ye na opay asem se asem ye nahi ena osom na maami wo so kokoto ede na ode kokoto maami wo so kokoto a wugina na jeje busa se maami mpacho lawyer fa ne kwa eti wa ade ekuta opa no ye nyenya ni age na obi afa obi a anu ampam no afa eti ade ebetima boa na nanoma bra duabo ba ma meka sa asem wo yi ade ade duabo ba no munka wo se na nanoma amra o ba ma duabo so ma wodo bebre obi timi sha dem na oboni dua etimi ya adwuma eti wudi nkwasasem a kire obi a be very careful. Okay. Wamna Samoa na wote ne ka no ose ade a ye de bra duabo de na nanom so amra enti ene oye ya na pampan ne de agyew ene nam so ne ye kwantoa ne ye kodane wamna Samoa. Okay. Yane one family clinic ebetwetwe enkomo kakra one family clinic yakone ko hapom den seri apom den ebesi atimi adwegyina so panipa memo akwa aba opani mejo so ne pom te sei nyamenadom ahodin one family clinic yeah ho asoye sisi ye ho te sei nyameadom bibia ekoso fine ayare se ekoso okay okay one family clinic yi no sede amanfo edi mu ho adanse no nwanwa paa wo no kre ye tie ni se on se o ye adwuma na ye adwuma pa ya na won kasa pi na free emra ye ba hai ansampo ni e beba kumase ye asenfosu twifo praso omo wo suadro mankesim baby a obesi bia no unyaka one family clinic a obi anim de ye na ansa na ye start edwumadie no na enipa pii wo ho a oti yaw ewo ne nipaduam obi achia obi kutapoma but ne kasa embuye ana wonya akwanhia bia na saade no duru ba bia eya na ne kana ye din eno nti most at times nipa pii wo ho a ohwa na anye yi a na wafa ne saa na ote ho na otwen se ne mrebe so but one family clinic ye baaye no eni da so aba ama obia wo yaw ewo ne widiem se ye na chi obi ho ha wontimi ntene ne mu obi ho ha ne kon se esiso te se de nipa de esiso na but ontimi ntwa na ho obi ho ha ne nsa gu ne ho te se de mi de egu ho ya but ontimi mpagya ne nsa ema ne nyeyie obi ntumi nante te se de me no mienu nante ebi kra na o ya babawa ana se obabunu but ontumi nante kama because of say ya obi ehye ne widiem obi wo ho a ne de aduro no wanya boafo wanya ayaresa intino aka waka dem ana se waka empam ni nyina no one family clinic ye bae yetu ase e ma odasani ho to no efri se yaw no ye omu ahodo bebre se wunim na ote ase a obetimi ade so nkunim obi wo ho ana ne de e wo ne honam ne mu enam no ebetima ye oya ma na ye ote se de o kase no krebu no but na kase no ho nkan ye ene ye woni a eye enipa ne ntini ene ote yaw ewom obi wo ho nso de ana ne de ne kase ankasa ena wo hawa bam indi se wa ntimi ambese bisimu enhunu baby kra yaw no efri ba obenu maduro bia bi nti da bia ya meka se eduro bia eye na emomun hunu ade kra hawa nsa no wanom se eduro no anhwe ya obekọ na o se o menu maduro asemesi enya papa e bia na wo nom no kwa because enye wo haw ne ho aduro na wo nom no eno nti uye no so to nchen a ye wo yade ahodo bi wo ho a eba e de ya wankasa bre ni padua eno so se wan so yade ne momumu a obedi nkugo wo yade ne so ama naka ho
for example obi nya diabetes ɔte ya wɔ ne widiem apart from say wɔdwo nso ntemtem na ne menase ɛhwe na kakra bi ne komode no ɛne ne home a ɛte nyina ne mmerɛ yɛ ne nyina no doctor na that TV no so no wachi brɛmo no obi wɔ hɔ a baabi a nipa ne nsa ne da no ɛyɛ te sɛ de ekuru ayɛ hɔ no wodo nsa ka se ya ɔte ya te sɛ de ekuru ayɛ hɔ no but ebi wɔ ha ne enuru kasa ne mu mpo ɛyɛ nam no na wedie na mu muscles any tissues ne mu ɛna problem ne wɔ nti sɛ wanti ase a ɛbɛyɛ den ama sɛ obetimi mpo asa ma na yɛyie nti na meka sɛ obi nya diabetes a obehu sɛ apart from the meka yɛ ne nyinaa no ɔsan te yaw ɛwɔ ne widie ma ne ho hyehye no ɛno nti sɛ wohwɛ ahohyehye na untimi nso ahohyehye na no agye sɛ ɔsolve diabetes no na ɛyɛ ntiaseɛ sɛ wɔanya ntiaseɛ wɔ ayaresa ne mu a ɛbɛha adwe nti deɛ yɛka ne sɛ one family clinic yɛn korabata ne dɔɔso ɛma yaw ɛnka ɔdasani nto dan mu sɛ woyɛ maame sɛ woyɛ papa yɛsɛ mabunu nyinaa ɛtumi ba sɛ ɔntimi nante yie anaasɛ ɔte yaw ɛwɔ ne widie mu obi wɔ hɔ nso koraa na wayɛ surgery bi ɛna ewiaseɛ no wanya problem anaasɛ wanya complication ne nyinaa no one family clinic ɛyɛ pain expert yɛ deɛ yaw deɛ ɛmfa yɛ fikyire betu aseɛ yɛtu aseɛ na doctor yaw no betu aseɛ no obi bɛka sɛ ɛyɛ organic ana orthodox yɛ ka mana ko sɛ yɛ broni aduro ana yɛ bibiduro na mode sa ya de miehunu ɛhɔ no Ghana ha ya abibifo ɛyɛ bibiduro nnuaba enhaban nubena ɛne no nsini ɛna nyankopɔn ama yɛ nimdeɛ a yɛde yɛ saa nneɛma anwanwade a yɛtimi yɛ nyinaa no ɛmfa ho ne baabi a wode na duru ɛno deɛ ɛndwene ho because yɛyɛ ne da bia ɛyɛ te sɛ deɛ wakɔ park so na amanfo bɔbɔ da bia yɛbɔbɔ wɔ hɔ nti ɛnyɛ nwanwa nti yɛdeɛ sɛ ɔbaa bi yɛ wo ya ɛmfa ho ne yadeɛ de baeɛ yadeɛ no te sɛn koraa na enuro wɔ hɔ nimdeɛ wɔ hɔ mfidie wɔ hɔ ɛna enipa nso a ɛyɛ adwuma no yɛ nipa yɛ ahyɛ da tete ɔmo especially for these conditions nti no undi nkuguo da saa bere a yɛkɔ bronya yi woyɛ obi a wawofoɔ biribi ha no wɔdadan mu ontumi nante wɔte wheelchair mu okuta poma wɔawunim sɛ tebea na ɔwɔ mu no ɛnyɛ ne kasa na abu sɛ kasa ni mbu yɛ de a ebu de a nyɛ yɛ adwuma yɛntumi nkyere ma ne ntoa obi nso de no but emu yɛ nko ade a ɛno de nya ni da so one family clinic Kumase yɛ opatase yɛ ne Brotherman Sports ɛna edi nhwɛ ne mu ɛwɔ Estate Junction so okɔ agona so adura yɛ wɔ Ekwam Krom Police Barrier Latter Day Saint asɔre no nhwɛ ne mu yɛ wɔ Mankasim Asomdwe fie anaasɛ Asomdwe Junction yɛ wɔ Asenfosu ɛhɔ no Muzama Junction ɛna obehu yɛn ɛna Twefo Praso nso so no yɛ wɔ New Market yɛ ne Pacific Filling Station no ɛna edi nhwɛ ne mu ɛwɔ Twefo Praso saa mea yɛ nyinaa no yɛ numbers ɛyɛ mienu 0546 Mama hwɛ TV ne de obenya no quick 68 another 68 17 0546 68 17 anase obetimi so afre 0248 331 331 0248 331 na chama wonim se ye wo nhihye ya efre na home care no kura na kame bebusa we yes na home care no abo nipa pi kire se obi o ha na ba bia ne condition na duru no agye se obi kɔhwɛ no ofie ye wo nhihye ya ye de ya doctor fo ne ya nurse fo ene ye bibi eboa ye ma yetimi di yade so nkunim ekofie home care no yes eno kura na eboa no yes eboa pa because nipa no bebre ho a ya na obi ho a ye tam na ba no kire se emu oya ya na ya asem ya na ya hadwen just a duro ko kan ofie ansa just ekofie na
ye kɔhwɛ no wakɔni asa bebree so ansana nti bia wo hu sɛ nipa no ye de na kɔ ba bia ebewi ase no na okɔ adwabɔ no no so atutu ntoma na ɔba bi one family clinic na ye no sa fie. Oh nice. Ɛno nti entimi ma sɛ obi ɛpɛ ayaresa ne bi na onya efisɛ sɛ oso bɛba yɛ wasoyɛ jo ontimi ma nso yɛ bɛba fie ɛna yɛkɔ yɛnim no yɛbɛhyɛ ase asua deɛ ɛwɔ nneɛma bebree ho a sɛ wo fie na wofa bi tu kotodwe mu a wankasa bɛhu sɛ doctor ansa na wo bɛkɔ no one family clinic ye kan no numpem honam ya yam na apart from honam ya no mun sa yade bia mana yesa yade bia na ya na de enti a ka nompe no ene se eno na ye de atena nipa so acha ehu anamuntu anase ne sa na ye diama bi no mu a ye ni ehu bi obi a 19 mfie dunum mfie num ni ade ansa na obedu one family enti ya na ye boho se de be ya omo ni da so asa no ombe hunu se still any da so ho na wantena fie yen ye fa ne se obi memasem eye bonus eno ye be ma won ka se malaria no ne ade no eno no ye de ye de ka ho ma ayesa ne ya akono ya de kwankro bi ti se obi o diabetes obi ho o BP na ono maduro kra ba still hu se enioma nsisi so pepepe ohiamwa ebi wo kra akwankyere ye hwe baby a ode ne wa ejime mu akwankyere keke na onam so na bibia aye fine omo prostate ena ye funu mu ha obi o ha osa na wonom typhoid aduro obenom saa na ade na ye kese because aduro na wonom no wonom tugu nti na problem na ye kese na che se jadie bia e betimi ahwewa ma ho ato doctor mo chira kwan no ene mo number no na ye nsore so ye wo patase kumase ha ye wo patase ye ne brother man sport ene di nhwe ni mu ye wo estate junction so pe brother man sport enhwe ni mu okọ Suedra ye wo kwam krom police barrier ena asenfo sunsu so no ye wo Muzama junction mankesim ye wo asomdwe fie ena twifo pras so ye wo new market ye ne Pacific filling station no edi enhwe ni mu ye number eye 0546 68 17 0546 68 17 and I say 0248 331 0248 331 Chairman that's ne e ba besua de jo eno nti no T4 be sha se esua de different na wonti bi da e bi won so awate obenya bi aka ho fi se ye botaye ne se ye mpese e be se da bia no gise obi ba ye nchen san no nyanim de ye be che bi e wa bonten jo na won so wonya bi afa sa pepe obetime di nkoni mu akoni asenye na so jo ye mpaye ne se ma odasani bi anyare na emomo no se yade ne ban so a entina ho because me kase yade ye mfa nhye fridge mu dabi ena ye ntu nhye da ena yade nso nye nipa japade se ote sa asem we yase a untu yade nhye dada because the more I eche no na ye kese untu nhye da na mo betu ho anamon na wakọ family clinic one family clinic doctor Kodua ena wote ne kano na nasem a wokan ye ode nasem nyina ewie etwato no eye me de papa wo se eye ntu yade no nheda na mmom tu ho anamon ne ko one family clinic ne ko gya yaresa one family clinic honam ya wotu ase na uyi honam ya ne free wa wo se yade bibire bia wo de ba one family clinic a omo besa ediamount kumasia owo patase estate patase one brother man sport no ena edi animhwe okotwifu pra so a obehu won asemfosu obehu won aguna suadro ene mankasim na asante mantem kropo kumasia de patase one brother man sport ena edi animhwe Dr. Kodua ena wote ne kano ye hu adro kama pa odi e kakra bi na one family no na me ya me sheda kopema pomden okay on say o mu ba no mo se ye corner
nnwuma omo ye no ano odene ayaresa ne animtie kasade eni sɛ omo hwɛ presence no very fantastic it will be bia anko we the patase brother man no ye hwɛ ni mu pepepe anase die no odifo pɔ kwabena no Fidi Gadochi na kyɛ sɛ odifo pɔ kwabena wakɔ hɔ akɔ so ahwɛ na ɔkɔ so hwɛ ye no so no wahu ennepa ewom no ansa ne ɛbɛtoa yɛ dwumadie no so no yɛnkɔ the 5G drink 5G drink sa drink we abadwa so abeduru se twe 5G drink 5G abeduru dwa so na 5G drink no eye mobia Muslimifo onom Kristofo onom asofo akese onom ni nyina na se nyamronsa akohonim yi kofa ba nyamishira no wahwe hu se sa 5G no 5G mesa no ebeba beboa Ghana fo yie papa enya sabia ena Asem Mpe Nipa na drink bia ne enom debi yakone kope 5G drink de ya hyeda hwehwem ehunu se enwoma wo 5G nim no ebeboa nipadua no tia enkokokoto drink bia ema akire yenkofa asem no drink bi wo ho na akonom a ya na acid no doso dodo acid no doso dodo yakone ekonom 5G drink na bronya we kura de yi mixer 5G no abepie yie papa aponto ase ahodo yi yakope mixer 5G yibi na mo yie papa se eye party na yeto eye na badia 5G so ka ho 5G wo ka ho na 5G no ye haban ka ho haban no eno ne ahoden no haban no o se ye ni aduaba no ni efo haban no sa yade eno ti wo no drink no na wo saisa ho yade apomdi begyina so se prim umpewe na apede anoden eye green tea ni bi wom green tea no na grapes no so ebi wom sa na grapes fruit no enso ebi wom a jensen no so di mu akotre jensen ni di mu akotre na san haba wani enuaba we no ebi ko nipadua mu a ebi ko nipadua mu eno ano no ebi ko nipadua mu eno ano no 5G drink waba amanyomam ebeye fubronya brei hwie yekone kotobi ebebo yie papa na ubetumi so abetobi akogu so to mu na waton atesomfa so umpewe na apede he bra betobi na emwa wuye papa na ni duduo mu de se ni duduo mu na wopede a fo ani kirem ewo Sompa TV ene Sompa FM ha ne bra ne betobi ni duduom asem ena meka no na siepe ho nkomo foforo bi adi na aboa yen so to no ama yen so yetumi atesomfa so a yemfra wa homatrofo iso 0246 270 221 0246 270 221 5G mesa eno ena sabre abadwa so a amanfo atu agusuo no na sɛ de amanfo AC eto Sompa no ano odin yie papa kekede doba no anya trase na yegusu a yebobo so a ena yeko ene one family clinic ekotwetwe enkomo ba ye no maame memo akwa babiem sesia no de ya adwen sɛ ye aboa won sɛ ye behwe na wo sa account de nyeza na sesia no so no ye pese ye ne busuani baako atwetwe nkomo na nso so no ye pusu na homa no ano wote en kakakra na ogya ato ho efiri se duru ba bia de woye bone no wo ne wuo wote en kanwa na ogya ato ho na nso so no chief producer kwa bi so ne di nkomo no ye cheni nsem ni bi gumpawa so ye nkoku timra ya nana ene ya ofa ena wonu amu na wo kasa no osaye me nana ba esaye no ofa yele nti eye abusia eni nyina ya tuo no pamo abechichiri kuru oma asifie no obo mo eni nyina ya guo ena me nana na wu ena me ofa no suo wu
Yɛnyina yɛte fie hɔ maame yɛnkaa no yɛnyɛ no asɛm a meka sɛ meboa ntoa nya ma nku me me asɛm a meka sɛ mbɛtwa to ato no so a ɔntoa nya ma wɔnku me nti me menka asɛm zansa me ti ɛne yɛnyina yɛte fie hɔ a wobɛ ɛna wo ba bɛrima baako a ɔne me wɔfa woo no no ɛna ɔfiri mu ɛno koraa sɛ ɔbaa bi bɔ no dua ma no kɔyɛ biasɛm kɔyɛ abɔsɔ no yɛnyina yɛkɔdane yɛfan ɛne yɛyɛ ayie no wieɛ mfasoɔ ɛbaa so 20 million ɛna agya yɛpia maa wo wowɔ baa no sɛ gye obiara mfa bi nti wofa ɛna agya woyɛ nti yɛnyina yɛwɔ fie hɔ nom obiara korɔkorɔ nti da mekɔ adwuma baa mekɔ adwuma no yɛfrɛ me sɛ woasesa ne nɔɔma afiri fie hɔ nom nti me koraa me baa me ne me maame mo poro saa deɛ moayɛ ne biribi anaasɛ dɛn ɛna ɔsɛ obiara nyɛ no hwee afei yɛbɔɔno a afei yɛkɔhu obi kɔbu saa no a yɛmpo no wankyerɛ baabi a yɛtikyi so wayɛ no so ɔno yɛnkasa bi afei wɔse ɛdan no a wɔtim ne nsa nkoro nsuo wɔ dan no mu nti wɔtu afiri mu akɔ han dan yɛsɛ na wo sɛsi ɛwo me nana no kɔwɔ wo French wonnim w'akyi ɛna ɔde maame ne me nana mo ɛtetee wo ɛna ɔsare maame wɔ fa wale wo sɛ bɛyɛ a wobɛka fie hɔ sɛsi yɛnyinaa yɛ abusua o enti wo no wotu firi hɔ no woakyerɛ sɛ nsankoro nti wɔde sɛ ɔma ɛne me nana yɛrɛ no me nana yɛrɛ no so nyinaa so saa yɛ abusua yɛnyinaa yɛyɛ abusua nti ɔmo walewale wɔ mo wɔ faba deɛ meka wɔfa ate aseɛ ɔmo walewale wɔ faba me nana ne wale ne wɔ faba wɔsɛ ɛnyɛ ne papa fie ne ɔno nko afie ɛdaa no ɔmo ka ɔmo sika bom na ɛde yɛ abusua nti yɛnyina mpo ɛnyɛ ɔno ne sii fie ne sɛ ne papa fie ni ne wɔfa ne papa ɛne me wɔfa ɛna sii fie na abusua no nso so nkyɛnkyɛn boaboa ɛyɛ sɛ wei de n'ahoɔden yɛ wei ne yɛnyinaa yɛwɔ fie hɔ de fie de yɛnyinaa ne yɛwɔ hɔ yɛnyinaa ne ɛna obi so me da mu bi me yɛnyina me wɔ dɛ yɛnyina wɔ fie hɔ bi ɛna ɔno wɔ fie wɔsɛ me dan sɛ me dan baako sɛ dan de obi ada mu wanwan baako ɛna sɛ waso so deɛ baako nyɛ saa ɛna ɔno so da baako nti ɔno ne aberewa no ɛna da deɛ ne kunu ne wuiɛ no deɛ ne kunu ne wuiɛ na no ɔne aberewa ne da nti ɔno deɛ ne yɛ sɛwa ne yɛ na ne bla sɛwa no a ɔware no ɛyɛ me maame nnua wɔne di me maame akyi wɔne di me maame akyi wɔde asɛm sɛ mekyerɛ mu ba nti otu ɛna mekyerɛ mu ketewa bi na akyerɛ o efie ne da ne ɔno ne deɛ yɛ abusua fie efie ne yɛ abusua fie ɛnde obiara nim sɛ woba boɔ ha de obiara nim sɛ fie deɛ yɛ abusua fie a obi wu firi he baako da hɔ ne yɛbɛdeda no ɛyɛ dɛn na fie ne yɛ ne dea daabi anya ne dea obi wu firi he baako da fie hɔ a ne yɛbɛdeda no sɛ asɛm no wɔde akɔ court 3 years nie okay efunu no ani abue efunu no ani abue busuani a yɛne no atwetwe nkomo na asɛm a wɔka ne tɔfa bomu a nyinaa ne sɛ efie ne yɛ busua fie ne tɔfa bom nyinaa ɛno no sɛ efie no ɛyɛ busua fie firi sɛ obi awu a ɛhɔ ɛna yɛdeda no odifo yo mamenchia mahwɛfo ɔfake sabri yɛkɔ tv si wɔte ho yɛmpɔn yɛ wɔ mpɔne ɔne ne yere papa bi mechia mpapapa na menchia nanaji ɔno ne yi ti mayen kyena kora meba hɔ nanaji mechia wo wa wotim yɛfo bi ampakyɛ kɔ hɔ ɔkɔ a wo discount wɔ kakra odi fo metwitwa so ma yɛ yu kama obesisi ado binti okay Asem Mpe Nipa obi ani tin wafu wa ya
wow onim ho mpacho asia wona adumniti ami wa frɛ me ba na me kɔ no na ananaji adumniti yeah aza me what say Asem Mpe Nipa na omro nko hoda oh dabi lad be ni adantia bisuma no oh dabi ono no na lad be ni say when ye dey papa no yi uti at the way obi say yi uti akasa wo ho apepa utiri ho no eyi wo so nkasa wo nche obi kwa wo me ju di pa wo wo de wo ya de pa na naje ya chia wo esira wo kromyefo nyina hemfofo nyina nko imuti wo ipacho president oba ko yuti wo omosa no ofe omosa no ofe adumniti so ko obi o ayunises ba wo so obi ama obi nyina ko ho na Asem Mpe Nipa ona me chese wo nchia nipa kwa wo ya de wo kwamna Oforisuo wo flo yesre busua no ani ye nwa be ma ya na ye ne ye chief producer kasa no se omonhwe na oba apanyini akoma entoniyem ema na ye ne umu etie no eye busua no titiru ma na ya na peje kakrakra ya na ebusua bi ya na ye wo ba bi wo mu a ye nhede ni wo mu ni kese ewe ebusua nim enti mesre se niema bi koso na se be ha maame ya ye maame mi ankasa mi name ozem ye frem kobna enti mi amini me ma ye ni nani emene ne ntete na ofoso ni bibi abusuafie ho abusuafie ankasa de wo da pere abusuafie pa no wa mobra oni kaple temperatures ko oni bi sankrofo no metu odi agrobetu isi ya ena meton ya mi ne maame odi katashi sa obetu woni no na je o se mo kire sa ne ma we nyina moa wo ya plante na se wo abusafie ye nyina ya tra bi mo ye nyina ya tra bi ne nyame ye force ye ne nyame so pagya ye enya se wo fitu woni mo ana wo do nsa so WFM da bi ye wo kwa bia se ne kwa ye fa so tra abusafie di pagya enti mi nua be ma no wakasa wo na yesu se ye abusafie a wo so ne kwasa so opre ne kese se abusafie a da bia nka bia wo kasa atin se wo mu apagya kakra wo behwe kwan ya befa so a wo so wo betutu anam wo yi na so wo yi wo ho afire se abusafie ni oba panyin won timi ntum fifie wo because wo yoba wo firifie ope efiregu ba wo be ma de wo hon kwase wutuo ekobo bra anade mekan asantama menim sa ne kwaso a so ne mechen oba panyin de oni ba bia akọ eti mesre ade sadam de man menim se ye kase wasam nya ba ape uti tv ho a wutie ye ne na kasa ye hwe so beba na oba be yini nsema no yankopon ya adoma ye kase ya omomoden se nyame ya adoma efiri kine kono omra na omeyi nsema na enfa pepepe ye bra se wakoso ha maami sti na odaso eba ha dia odifo de etimi ye no yesu be pusi ye ho kakra because aha ye peace asundwem ne ye wo asundwem kese pa so peace office ne ye wo no o Asem Mpe Nipa bato di ba ha dia ne ye ko ni peace ama wo nye ni peace no odifo wo kambro fo na insure mu omra samu ehunu peace na asundwem na asundwem no tiame madai na wo ye hono wo ye hono ka wo ye mu ya so otiami o mimi tiam otiami o ana de bda wase wo ye peace no bro pa no awon chere ba pro video ono si ye busafie odifo me ba o me ba ma me meti wase o abnei na mu ye be se oba abranya bote na me be bisa se ka me se host abusa se wa bo tie wa bo kwa yes tie abana tobo openini ne kase wa bo kwa adu se busuafie e de na me se host ka wo bebusa na ma me se onyi na no de nti na ya busuafie wadaro ma ansa na kwa ma beto aso ampa afwe e de na kire se ya busuafie ba ta nya busuafie we papa kwaje domye nche papa bi asase kwaye ye no da no kwaje ya wodo ya ye nyina menene papa yere ne nyina guma ye afuo no ti sa kwa nya kono okasa ne sa bra ye afuo no kwampo ne on kwa ne ye nwo no enti ye ma menche no sika ne de besi dan no
That's all papa na approach. Quiet no so. To doya focus here. No di obeto plot no e wo bo ho a wo di see fie no. Na me papa ro pe Asem Mpe so ka so say me papa di me free French. Maame o papa ko me French no di me buy. O te me kwa me hunu. Na me sha me hunu kra nti. Me ni ba me ho so na me papa na tie. Okay. Me papa no di man tim papa oni me ho agoro. Nti na me say man ko school. Na man shi di nti no di sa half na ma me say me dey bo me bela. Fa bo bla me te wase. Na ampa for odifo me bo. Na abrantie ya chief producer ne di komo yi. Na wo kan busua wade na dem obi ma ne wo fa ne ma so nkyere mu ne say. Papa de me ma ne wo fa ase awale. Nti na ma chese mi kunu no. Nti papa de ma me no. Na mi kunu no nti no. Mi ne etimu. Ono so afirim. Ono so afirim a wo no ma mo agye aboto say wo fa dia. O ma me so say nunu abe ma dia na mo magye aboso. Okay. Sa ko so chance we need na ofie ho. Na wo nya ba bi kwa tina. Ya no ntino. Ye jawo a wan hwe ebere nyina wo befa. Right. Ko akoma to ye. Sino won se na me ka say obiti ebusafi na say o pira na giso ni kapre. Meti wase ma me. Se de ebe ye ebe nya ne ntino sa de ebe ono se ebusafi. Ozo se your papa fie. Me de meti wase because obi koto ne plot. No one is the fear. And you bush of you. I was a few say, ye krum, cordia printing ha. Na ye mamma near Nanum fee no, and your friend bush of ye. But Betisica cotas as in your bush of ye. Nemo noble cord, yes, yano. So Subaba trust no be chasing. What I say? Almost more can go for an architect job and was say, or you will see no one says, yeah. And you who do a day. Or you have your kuma. Eti, mammy, quackma to him, cry, more kuma, and hear him. Na me se metawochi pefe bibie no betume sa anwako enti kwakoma to ye mate na ye mfa sundue nye akwan be fa so obeba ye hia no omna mechirem se abusuafi a omna mechire kwan afusua no asasere beto ho obebo abakose na se tete amamle no obeka nkyere na yesu ni akiri esi sem no anu odere to de ye hwe na nyankopon ya adoma okay se ntesa ugina pintin se efie no enya busuafi ugina pintin te yakoba sese yakoba bi na yakoto songo na chichi agufie wa woni problem ebe ya adwuma pa ene woni problem mo motifi o munya very careful okay ampa for ansana ohene yiri bebe no maami unchipa ne he unim baby a ofre na ekoba ne sa dia senti a mebusa maami ekoba ne sa na omu ye di nani ompese omu di nani isan se maami hye de ni baby ofri no papa de ni fra kwantum ne ba ya omu ye di nani otimi di matamu akọ madwumam me ye adwuma bi international bi akọ madwuma mu ekọ kire ma ase ekogu manim ase wo kwa be na akono di matamu nto ono no wo tan mani edidi matam wo hu sa me nko a okay wo hu sa me nko a me ni obi ya ntino me ye jawa mami di matma kan samo ya ache mami mi jawa adaje bebo yen wate abrotia ofo so bema ye ncha ye tiefo nyina biem na YouTube Sompa TV ya dem live for so na Sompa online and so betimi akonsem ni nyina no ya de egu ho abetimi akokenkan bi no wahwe yen Facebook Sompa 93.1 and Sompa TV Ghana of also be ma wiase wuni kama fo ya na wasem oya na da bia ya na mekasa se dan kanyankopon din se onam Dr. Blessed Foster so de Sompa ebe dan ye Sompa 93.1 ne Sompa TV ede eba ye na asante man ene Ghana man nyina no yetimi edi ho emfaso of also be ma mami ya mami se we ya wote ha se no mu why say oni kamafo why say sabi ayi aboa bi a wone ne maame nam na ne maame no free mu agya no me fa nsa akokoba na
ewo kwaya ase anase bibisa na ensuo to anase bibisa na asemo aye mobo pa na sabre ya wadwan beto Asem Mpe Nipa foi efo so be mama menyina yankase yetumi so na menhya ne bose ensuo mo awie mo ye beko atan na chi fi se ye na ye kasa edema oni biefo de etie ne se asase ya ye wura kwabena o twe ho manso according to mami sete sa de wo kan se omukwaji asase ne kura sabre na ye nwo no oboso be ma enne wo hwe nsam bia ya na ekokwaso na de wo bra ye no kan tete na ye wo asem bia kan se de obre no die enne nte sa biem wa wo bra ye no se wuni sika wuni chitafo bi anasa wuni kamafo bi ebepia wasi nchen ama wono mo a wo mo ano ampam na aba abedi na etoda bi nso enipa eya na yanwini nipa ho hwe maame ya wote ase no asem a woka obisa na woka sesi akora mera ho obisa ne se ni nchene wo se wonim ni nchi wono na ni fi ya ne se wono ne papa enete na wo bi a waba be som ne papa nam kokko asere ofo so be ma kokko adwuma na nya easy sao me kai me papa kwa me bio tenkuna ekurom fa ho e de tenkuna ekura ase wotere kura ase wansa na wasa akọ na kwan kula obetwa hesuo kula obetie na nkra na ewe ebi wo ho wugina kokko na sesa obehu aboate omo se wo na wudwa no ni baabi a wudwa ne kwasa baabi a wo ne krampo nam na wo so wudwa ne ko na bi wo ho na mo blobo me na kura se de besi atoto wani ne saa enwura mu yi ye friends entuntum ye no doa ne ade se de wo mbesi adu no mu moja ne ade no na wuti wo ho ne enye easy saa obekwa akoye kokko na wakọ ye te na kenta so na wo sesa no makoma na wo boa no uwia wasa asoa wakwa ye de akogu aboye ansa na bia da na ye de bebo kokko ne kura nso duru wa wo mo ebe ye omaduane nyina da wabam ne yesoma ha akwara no oso aduane no oye se wo kwa wo ba ye buru wie wasa akotwe kokko nso oto no onamu ne ye de aba be hata na aka sa omleye wabele na de wo ye hwehwam de no wonchi se wo de bombie wati ase sabla na no ne papa ebra wo sa kokko fo na se wo eyi ba bi omu wansa na omu nya sika de aba beje asase no sabla kwabe no se papa kwabra no wo hefa yanim ni yes abusuafo ni bia na se abusua bi wo ho a ye woni pa bi wo ho a onyade a ya na wo adwempenti no wo dwere na abusua ho abekwa kofa abusua ni bi di aba betena fie no afa mo hwe oni wo biem na se wo toa ne bofo a na afa ye hwe se ne mma ne nchikafo na wonom ne bra ye bra wote ase no afa ne ye wo mototwere ne ye wo mafra agro ni mu eno ani sen ye no ani sen na me se one ne papa atena se me ne papa agya bi otena fa ho ede na bia wa ye wa bla no ho aye ne na bla na bia wanya kokofo popotwa bi na wo de mami anase wo de abesi dan anase bibi sa de ama ne ma wo tenchan ya wo se wa ya busu ye na ye kofa ne bai wo hawa edi aba wo esem nyina no eye saa ne ayi wo fa ase na papa yi ode ne ba ne ma na wade no enti makwaya sa abusua enti we se ne dia asem ne ba bia problem ne wa no because omunim so omu nyina ya abusua papa no wo fa ase e na ne ba akwa ware no e na omu nyina atefie wo enti na we na isa ya abusua de enti ano no mo omu fa bro nya ho entwe klakase anase bia ukonya no mu nka se eya abusua de ye wade bi wo ho a eya abusua de ya abusua kokko anase abusua sase e na papa yi kwotena ho e na wode do ye anase wode ye afuo no e na wode sika no betoye se ye te sa de a megitum se ya abusua de na mom sente sa na papa na nkasa na kwabre ni mo chani papa na kwate ne mpenten kwasam ne fifire ensuo mo awie mo wonamu e na one ne bai ekwabre ye wo kokko na se e na wonya sika de beto asase no e na bia wo si ni dan na bia okofa abusuafo so betena mu dia e na me ka kira brantia ne sa papa no sa abusua asase na wo ka na nya abusua fie e na nya abusua asase se ya abusua asase kura na mla wo ho se ya wo ka sa abusua fie no mla wo ho sa papa na kwaje na asase e na masi mu fie si so a e na sa na eduru ho na se bia mbetu mu fie na fira asase so na mo de papa ne ba na asase de ama na eno so ya asem foforo ye hia ne se ye ton krama no womla ha se num
yɛse yɛtie owo deɛ yɛtie nkwan so deɛ na asɛm no a wɔka no ɛnhyɛ da ntɔ yɛasom yie enti ɛbɛhia wɔ no ankasa sɛ wɔbɛtutu nanamɔm no wɔba ha sɛ nom ne ɛne natena ase na wɔbie nsɛm bi ani ade akyerɛ yie mewɔ questions bebree te sɛ deɛ mebisabisa ɛyɛ abusua saase anaasɛ abusuafuo ɛna papa ne kɔyɛ yɛsɛ bi a ɔyɛ nhwɛsodeɛ anaasɛ nhwɛsoni ɛna bi a ɔde sika no bɛtɔ asase no sɛnte saa ɛna bi a papa no instead sɛ bi a ɔde ne bɛyi ɛbɛma hɔhoɔ anaasɛ abɔnten so ni ɛna ɔde ne kɔma ɔnoa no wɔfa ase ɛna ɔma fa ho sɛ na ɛyɛ abusua fie ɛsiane sɛ papa no wɔfa ase na wɔade wɔ nti ɔmo nyinaa yɛ abusua deɛ a wɔyɛ atwawofoɔ ama no atɔ baabi wei antɔ nkwan mu amfa ama no eti ehia sɛ ɔbɛba ase dom mɛdɛ me kasa esie no yɛsrɛ yɛmfa ho nka nkyerɛ abusuafoɔ ɛne wiase man wɔn mo tie nyinaa sɛ ɛyɛ a yɛnwini nipa ho kakra sɛ maame wɔni wɔ biara o ɛna wɔn ho sɛ bia wɔni bɛrima bia wɔtaa n'akyi wɔni bɛ bia ɛna sɛbi nsɛm a ɛya wɔhwere wɔ bia wɔ bɛɛbo a ɛyɛ na ti sunsun mu ɛyɛ na etwa nsun mu hwɛ sɛ wɔahwere ne papa wɔahwere ne kunu wɔahwere ne ba na watimi atena se na waka kyɛ ne sɛ ne adwe bɔne nti ɛna owuo bia ba na owuo no wahyehyɛ ana owuo no ɛba yɛ sɛ obi a ɔdwena adwen bɔne anaasɛ ɔdwena adwen pa ɛna owuo ba no so sɛnkɛtɛ sanke yɛ papa kɛtɛ chɔnka wankɔ yɛka asɛm akyerɛ yɛ nua a ɛyɛ asɛm yɛ nwene nkɔ akyerɛ ne ɛhu sɛ asɛm no yɛsɛ deɛ wode yɛ wo nua a ɛnaase yɛde yɛ wɔ ɛnyɛ wo da no mɛmfa nyɛ wo nua asɛm a yɛka kyerɛ wo ɛbɛyɛ wo yɛ bɛtwa wo nsoro mu no hwɛ no woanka nkyerɛ wo yɔnko asɛm no a papa no kaa yɛ no megye di yɛ sɛ mehwɛ sɛ ɛberɛ pɛm no wɔba a yɛbɛbisa no saa no wɔkaa yɛ a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ dɛ wɔn so wɔde kyɛw pama no ma memfa nsi ase nom for the meantime nyame yɛ adom a yɛhwɛ papa no anim so ɔbɛba yɛwura kwabena na wɔbɛkyerɛ nsɛm mu de akyerɛ yɛ ɛfo so ma memfa nsi ase no ansa na abranteɛ no ne saa abusuafoɔ no mo bɛba no yɛma nipa bi nti aseɛ sɛ enipa a emogya di ne mu afurusane biara no ɛkwa bi so yɛ nipa enipa biara mogya di ne mu afurusane no oyɛ nipa na sɛbe mpraduasa ɛnyɛ obi a sɛbia wawo apem anaasɛ ne madɔso anaasɛ ne nananom anaasɛ ne wɔfa asefoɔ dɔso ɛwɔ abusuam na bia yɛka sɛ yɛdi fie agyapadeɛ gya no dabi ababaawa sɛ wai maame ni papa ɛna ne fie no no na ɛkwai bi so no tete hɔ no na wɔfa asewareɛ no na wɔ hɔ ɛna papa yi hu sɛ ne babai baabi ɔde ne firi baayɛ no so ɔde ne ɛbɔ abusuanim na nana tete awareɛ wɔ faase wareɛ no hɔ no ɛna papa di ne ma na wɔ faase na si dan no ɔde agyapadeɛ agya ne ba wo ba bɛka sɛ ɛyɛ agyapadeɛ a ɛyɛ abusua deɛ abranteɛ no ɛyɛ adwobrɛ wɔmra no ɔma makyɛkyɛm yɛnte aseɛ ɛfiri sɛ me papa ntumi ɛnkɔ nkɔdɔ no kookoo ɛmmɛtɔ asase nsi dan ɛmfa nyame na ma ware ne wɔfa ase nti mode ba bɛtu afra sɛ yɛ abusuadeɛ wɔn na ka kyerɛ sɛ saa ne yɛ no wasantema mu a nyɛ saa ne yɛ no korakora enti abranteɛ no kwa bi so no animanim yɛ awɔmra ɛno nti ɛna saa nsɛnsɛm wei no saa nsɛm tantantanta wei sei no a amanfoɔ de di obi a ɛnyɛ denti no ɛna Asem Mpe Nipa ne ɛwɔ hɔ yɛbɛserɛ ai yɛbɛsɛ me ayɛ deɛ mebo kora yɛ afuo no because didi maame anya fɛ ofo onim dara na sɔfo ka asɛm bi o asɛm adi ka kada na ɔka asɛm bi abrante na ɔfo electric no na ɔse obɛku no sɛ nyɛ nipa na gyina ho anka ɔbɛsɛn si fam yɛma me hwɛ Ghana obi twe sekan ana ɔtwe sekan na nipa gyina hɔ a sɛ nyame anso wakoma de bɛdi sɛ adwuma no because wo de to a wani awu wo hwehwe ani mu aba Jamaica what you say? Abranti and in a bushian. Almost a say, the ayen. Ebi and Fanny Quamte Pamochono. Nipa tuntum, Kakrabi de Timias Adeno. A junior my dear Timicum ni papa. Groma who said postasible Boa Comwa, where you teaching it in the Diabocuno. I dear bet my boys will be a subby, mammy, what this word area. Yes, I be a quality free by I was some class. Ubusan, some mammy, the cromony, went to Manchre. When you baby of you, no much as a planning. Here I am planning. Here be before, you know. One more for young Conam. Oh, my plan is a mammy, or nibby. Did the better say, or moodinany, no more mamma Casimbi. Share one of my cry. Yantona Bonnebi and if you do. Just as a movie. Sabi and Negana no say, will be cranny at you bit in Mobiadrin. Mami, eno abrasa wa. Na mani abrepa na meka sa asemi. Na oni bia asemi ya na asemi ya. Hwe nipa na mani pa sua duabo.
me kasa asem wo yi so oni me nyansa pa be very careful ade nipa bia chawi ase de no ma bi gu nipa bia toprema nipa bi dia homete ne owuo akosha asase ase no nipa me si nipa on nipa titi nipa ma nipa wucha accident ba nim ne enim tra ebi ni ma me hwet sabe ne reobi odete a oni ka hwe a obo wan se won betete ne saa te se sabe tafra waton kukom saa dako mami tim na fefie na be yo mo dia tim de mami de tim betu na be se ho kunipa mami wode abedan no yan chama mami wo se mami kwa obewu anyankopon bo bia so obi anwu mami bewu kwa na fie o na se de bo to because omo meka ne kura bia o se omo nim sabe nyansa pa wo mutim pa eno mo papa nim bia di animu no ma beka se mo em fight because ade mami kai wo kwa na ye wo mami waka na bakwasem o se yesi wo hene a enti ohene no wokɔbɔ no so a wase obi ankɔ fa na busu adua mra mɛkyerɛ se mami wakyerɛ watumira kyerɛ sie wase ne papa amfa na anko sko amfa na nsu adwuma wakɔgye kwa yɛ kɛse wo satam ne yɛ wo abakwasem na wate enti wo wasem a wokan bia yɛse ba yɛse bia no wokan be very careful anwe na mami ani bre ansa na obekɔ wuo mu no obɛdane abe utwa so se ne beto fom ne nam ya koko na se a ansa obakoto nkwase no wasesa ahaba bebre dai abo ne bo eto omunya very careful ye de ka tro mo mumra ne entrese mami de sese wotena no e ma ne hoto de se wotena mami sebe mpreduasa de wo mami wo hwe sebe wote ya ofoso won betima tete mami yewu na Ghana ye ni kamafo bia ade bia obekɔ bia no eye sika baby abewura bia Ghana baby abewura bia ye sika fa sika bra ane na mani pa bia fa hudi kwasasam no be ma case we wadawroma be say kwa de mia metumi na so mia me di akiri atu mia me di akiri me ma asem we enkonkoye ma ade be kyerese ma men afam wawu yembo bi ntito obi enfo bi obi anim nye fom yembo bi ntito obi fa hudi so abra kwakoma to yem kwakoma to yem fie mu ene adwuma ye frifie ni wa ye kwa sa no ma we doso dodo media wo beje na wo bodua na ya ka che na madi kaka che semse mu ntie ni na nanom de koma bi to ho koma na nanam de to ho ne sai nipa ewu duabo ne ye mfa sika na ebo eye free enu ti sa no ma no wo ye ade a me se ade de duabo ba na nanom ambra wo de to bo asia e to bo o mbeba o di nyamotro mbeba wadawroma me nkyere ne ba bia okay enti sabre no gyinaye a yesie ne se abrante ompene to mpene no a womra na womra me kyere ne nsem tie anya sa yebetu tokuro atufie ho yebetu tokuro atufie ho eya asante kasa ye mpani kasa yebetu tokuro atufie ho ne yebehwe wo mo betene fie ho ame ahwe enti abrante no womra tie men kasa nko kyere pi tokuro de betu ne de atufie ho se de omra samwe ka no be kuma se fefefe ne si ho ana obi anti bia ye penti so dan obi anti men omo pe bet ma chombi ye betu tokuro acha Ghana ha ye wo ba bi ho me pese me bo wodi wo ko dan isu fefefe so obi antim eti so omo pen sa de ma me be pa ba bi amanatra na dan no ye de bo ato so na no obi anko tie Simensaba clinic clinic ya aba ewa so komampon na esaya de e ma manfo ho etowo mo pa Simensaba clinic na Simensaba clinic no amantem so osena dikamfo emfidi egu ho no na de me fe pa ne se Ghana Health Service for ko honsrahwe Ghana Health Service for omoko Simensaba clinic ensrahwe na sedi omo ankasa tu omo num tuo adi adanse se yakọ clinic akwa na so Simensaba clinic de ya ba ya behu nwom ankasa na mfidi Simensaba clinic wo no eduru ba bia asupiti ankasa ye de aban din atoso kura no san mfidi ne bi ni ho eye Simens nko a na wokwa wode wo befa mfidi scan ne nwom ahuduom na mfidi a wo mo no de ano odene papa mi ankasa fidi gadochi makoso ahwe na mahu enyo honye bete sa eho enye bete kura na Simensaba clinic se ya de bibre bia da eso awoso akon ewo nipadua mu no bra obetu ase ama tie ya de bibre bia da wo tu ase ama na ho atɔ bema odwonso o chem
prostate no ayekese obetu ase ama papa moja broso no se de wo si atu ase ama no ano otini ye papa otu ase de ama o kidney ne ho aka na o kidney ne ho aka yakọ Sompa clinic na yakọja yaresa na nyoma enkonkai emai eye osa na yamkuro osa no udidi abuoi wani di susu abuoi Asem foforo kra typhoid no so ya agyewa boso obi ahwe wani mu a yakọ Sompa clinic na yakọja yaresa sede be ya bronya ye betumi akọ ase bie na Sompa clinic no ono ena de Siemens Vital Herbal Mr. Abedwa so na hotedi ni agan no edi memma ka ginamu pa yakọ ne yakoto agan ni bi na emmoa yen sede be ya yempa so komo enso ebe ye de na ya akono na ma ama ye more peaceful o chana no pa 0279 356 570 0279 356 570 yakọ na yakoto bi yakọ computer so dwedi mra na asem foforo no abrante na nya transe na ye fan hwehwe so Wow, what a quality sound. The papa. Na studio be na mau sound papa say. Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo de abefo mfidi papa ba. Omo de badwuma. Wo de tie. De na maja mumbo mi di mbone sada. Nyeme bia enyamo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Reggae, gospel, high life, hip hop. Any bibi bia efa music production. Omo ye demo, master demo. Any masters. Eba ne jingles ne voice over and so. Omo kwadare mu pa. Na wa ye unyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwa so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yati omo nsa free ho. Hwehwe Sompa recording studio. Wo Kumase, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994-387. Drew Obiamo, Adofoni Adofo Gene, na yebusa se, Erisian way, Ejankan way, Okrani way. Bible say, Namison Papa ni se, Obi Unyankani Erisiamo, and Nutin at Tarawan Media, Yaw Sompa. Yede Sompa chedie, Ebre Enyanka, Ekunafoni Emisia. Yesi Bronya, Yeshe Kunafo, Enyankani Emisia, Apimba, and Nuti Josh Rone Cosma Mekanwe. Na fo ani kire mu wosom ya wosome na ko kire anya sa enipa apem no so pe gate ni mu atu abusuafo akofo nsan so nyame ani katenti ade bia wo say ye mu anwa ade bia ense provisions won so fabra na ni through pani sika kadiye ye unyina agu na ni wonyame nkwa apam na afefofro no aye ko wode peye pampam Tarawan Media Sompa chedi ye momo line 0598 559802 edie beba ye Tarawan Media ana Blessed Foster ebi ana wo achirichiri wo ne me bia apese wode bebo ye na wontimi fa ma eno so aya 0244 83 4838 Tarawan Media Sompa achedi afie enyankane ekrafo enwisiane so wo mo petiti Asem Mpe Nipa dwumadie na sabre wani egusu a wohwe ye no na kwabranja si buju Asante Maponkwana assemblyman was wo hwe ye free enkran one ne yire maame ya nya asem keto akra omaji Asem Mpe Nipa na atum enya asem keto akra abrante be mo akwa aba pacho ye je empom te sei pacho yakopana adom ye fra wo sei pacho from Douglas Ankama free hin na baaye pacho me free drobo German South District Bono region jo obi ahụ ye wo ho pacho yakopana adom Sompa no sent na agye ho nyina pacho ane be men na de be na de wonam enanwumire we de boko na me wie draw sec o drobo timbre me wie tama me kosko na police ni wie madam nti me wie no say omukrom MP o Saraga na I'm say a protocol nti umbefe MP nti obedi 8,000 Ghana cedis which is 80 million nti oje mu 4,500 no so obefa the police ni bi patran nti oje 4,500 which is 45 million nti cheno wie na kwese na Asem otima mi twa take from my heart to Accra see nhia wa Accra na nhia man no metimi afroka kwatena Accra we 3 days onsi ho two friend na excuse ni dos bebre tema me call drobo station o ye adwuma no
Kohun station officer, Chief Inspector Ochre. Afibe yi abe mu no. Patrol 2020. 2020. Which is February to March. Na chese mfie mienu ni. Patrol February be famous. Okay. Enti mi kohun Chief Inspector Ochre. Manage gina me say on person commander an bete case no na commander. Was station bay and crying hono station bay. Drobo. Patrol. Okay. Nti mi kohun Chief Inspector Ochre no. Amana say commander an tia enya se pepenti obehwe no wasiesi ase na wajim sika ama me. Ba train me friend no a akwasi bia me ha no. Otimi kan me nyi sika so na wo ha me na the pressure to me so. Teba say na mami jai frɛ. E mami di case ne kwa Accra. Oh Pips office. Nti mi da asem ne kwa Accra no. Omo transfer ma Kumasi tafu 4 months. Ama commander no what 4 months ne frɛ me. Say case you transfer money to only be di asem no. To frɛ ma me ko twɛ ma no asem. Ama commander no frɛ police no Inspector Idris Martin. Me ne ko share Pips FM Pips ayo. Tie ko share no. Ama no gi tum so betie ska no. Na mo be train installment 500 Ghana cedis every month. Enti ma commander no kan say and the insult ma also side on tiase. To me when I'm saying nko na washing 2 weeks on first camera. Ama gi tum. Enti me ko no e che me frɛ commander no a I say like some work can me say last time my friend ko kan say meet me a I report the Accra Nima. Ti say me meet me there. Me ko Nima ho. Na me ko kan say me di masem bi bedan I commander Michael or Pips you tafu performance. Nti case ni che. So me dwen ho a me mentiase se bia wo ye police na wo de report ko na me ko Nima. Na me ko kan say me di commander the case bia bo nti me nye follow up. Ti asem so ensu mitiri na do fo bi kyerem ha say me famra na mbetimi adi masama ti ba ha mama ne no. Na kyerɛ sɛ ɔmo ɛma wo ba atafo hɔ no. Saa police fo adwumaku na abodi no police ni bi di bɔne a ɔmo ne ka na asɛm. Patane. Enti wo de ba ye no de bedan wo mo no de asɛm poten no kan ye. Ye no mi na hia hɔ na ɔmo kan sɛ ka on trace ka in 2 weeks time no. A kyerɛ me frɛ commander no so frɛ na wɔn fa. Na kyerɛ sɛ mo ba ye no ogi tum so aju sika. Patane. Okay. Enti commander so frɛ na kyerɛ bi wɔn fa nti sɛ mi metimi a menye follow up nko ni ma na ɔmo office ba ko hɔ. Na me nko kan sɛ commander Michael sɛ or the report bi aba hɔ nti case ni contempt mesro mo muniri ntem. So me dwen ho a ensri mitrim. Na kyerɛ sɛ tafofo no so ntimi anka. Ɔmo ntimi anka. So ɔmo timi kan ko ɔmo ju sika ma. Ɔmo ntimi anka. Etu ɔmo frɛ no ma ne ba ye no. Ɛna mo nyinaa mo tena ase no. Wɔgi tu mu sɛ ya mpa waju sika no. Ɔmo ama no payment plan bi a sɛ wɔn fa kwan wɔn fa so ntua wo ka. Ono kan say ko betua 500 cedis. Ana ma commander kan say 45 million ni de. E ba sa na e be take 9 months. Nti 9 months ni wa. Nti o mani 2 weeks. Nti on hwe so on fa bi mra. Ana so first. E say police ni na oju sika no wo fan. Pacho drop see am ka. Your friend say. Pacho friend Idris Martin. Idris Martin. Pachane. O ye adwuma ma Ghana abaya wo ye police ni. Pachane. Ya hunu so she police atade. Pacho sisi ya she police. Wono na so wo protocol du be ko police. Pachane. Miza se be kone so. Drobo fa hen. Pacho drobo ha nkasa. Drobo fi ankasa. Drobo fi ankasa. Ai. Na commander wo drobo antumi anka se mi anyu sika ma. Me commander me kwa man continue me ko 2 station officer no, Chief Inspector Ochre. Nti me ono kra na meta frɛ no, but na sina se me frɛ no a ase onyi mi sika na ase me mo na me de pressure ma no. Nti aba sa na me ntimi frɛ no biem. Ɛna ma me de kɔ Accra no. O se do aju sika re frɛ no sɛ. Pacho Inspector Idris Martin. Idris Martin. Pachane. Idris Martin. IGP better nka. Idris Martin. We say they are not do baby o fata police nim. O mona samoa. For sure me da se bebre. O say asem we tiawa. Twene ani mu da wa. Ye monche. Hwɛ, mo me hwɛ no ma bi on. Ade we ye kan say ya na police ni bi ya wadamfo na say police ni bi ni wa. Ade ye kye a. O se na no a munya yen. Masa nsɛmɔne nti na ɛkyɛ din o. Wo de nsɛmɔne nti na wo de yɛmfa nsi ɛkyɛ din saa na yɛbɛka no. Oforisuo. Me kai sɛ tama na mo fie ni ho. Tafo mpacho nya tafo yi. Tafo Pips. Ho no mo office ni wo. Sɛ mulu market so.
Tafo no mo office no. No tafo. Ako me Penipa no ho me hwe ne number no. Police ni bi eche boy bi. A police for be miensa. No mo patrol team. And no search boy no. But you want any o search boy no. Search boy no mo patrol no anadwobre. In says o mo che boy no. E de na boy na ye. De na boy na. Se boy ne mo sika. Twa sika na boy ne se wonya. Wo ba je de so Oforisuo. De boy ne bo omo car nim de handcuff. Bo omo car nim. E ma boy ne da car nim. No mo so akoto aduane. Patrol team no mo te kwano no mudi. Na boy ne so ma handcuff no car nim. Boy ne da de ma cheche. E no de be dan ye ko in fact nyame ne ko ni. Discipline ko ho no na no odin. Mutia sa asem ni o. Discipline ko ho na no odin pa. Edume bia na kotofofra be frem anankate. Na ba ku bia be frem. E de na ko ba na me makam si kro bia ye protocol country bia no. Ya na no odin. Na sabiti mamuni e ko ye protocol asem. Ama obi a wo. Adafu me nwan mo abechi o mo chese. Police ni chewa. Se wagina ho. E de na wo chese wo di police ni fa kan na che wo kokopa de. Ti asem wo ye pa o. Wo kopa de wo kan na chi. Ene ha sukọ no mabi police ne chi na no de na fa kan chi. Ye hu bi da o. Eso koka sa ase be so se obi adwuma. Masa o me peace officer. Na de wo mu nyina ni. Aban yi sa kuo ni si wo se. Wo mu na kire wo mu nyonko police fu a wo mu sisi nipa. Eso ne no ma edane. Eno ma edane o. Yete ha na na no ye kan fire service ni bi asem ye gini sika akra ni sika ma no. We ye beji sa sika we. Hwe omu twa mu tan. Na no ye trafidie so na police ni ba wo gi trotro ni bi sika. Wo so anfa ma no otu ni battle. Adeba ni yakwaso yi, de bia kata cha oti ase. O ka sa asem we se abanye wo beba. Se wo ba na sa ba wo te so na police fo a no de on ba ya dwuma ye pam ne man ko ya wo ba na beba no ye hu so fa so eni. Okay. De person me kan nan say we obi ntra ba bi na ompanifo a mu tie ye mu am wo fie. A police fo ompanifo a mu tie ye. Mu de sa asem we no. Mu de ye de kopo a mpamcho ye be nam. Mu de wo de ye ne ye mu de an ye sensem trofo de mu nya ye ne mu de we ni obi atam. Mu de mu am wo fie mu am ntra se. E kwanya police officer a wo she police atale. Ade we ne bede na branch yatimako nima. Na ono ne de no branch de 2 minutes say wo ko nima. E de na okoka. Ade bi ho Oforisuo me de masamba we ye wo country bi ho. Police ni din kwasasa na e for abadwuma na din kwasasa ma effective abusuafo nyina. Ghana do time a wo munya parliament ye no. O mo nsam na ma mranya adwuma. E de ba na kwaso yi. Okay. Police ni wo say friend say. Idrisu Martin. Mi do nyame drop fa kransi kabre no. E dis asem we de be fridge mi do nyame. Fa kransi kabre no. Omna sama asem de fridge mu kwa so ne ye no na na me hweze kamenya ahenkra. Ono e na pesifo no oda no. Wo tafo. Me de asem bia ma na dia ma me pe. Oni mi hwamo. Se metete. Oni mi hwamo. Ana ke ko bank ni ko gisika no mba yire na anya sa no a Idrisu no was fata police odifo. Oforisuo de make that's all no about police me. Boy small boy cry. But they make her say you want a picture. You want to be baby or tear. Nempobo shot to a ring ya nim. Ya yin be a kama. It's been kanakasi. Oh, di nimpabu ato. Oh, opinion. Oh. Open missing Pop we are not what they call. Odi Chesai. Missing Pop worry. Oh, Chesai. Police in no dear Blanty was a cat over the protocol. Odi for Chesai. Okay, you. Nempabu Matrasa. Medasi. Nempobo Waton Yanko you. Now, Oforisuo, the American say, and your position in ye come as him. Then what pass some yeka? Idrisu Martin. Idrisu Martin. Asem na yeka. Drobo. What I say? Ye Penina or your police was Swamia. Uncle do Biscano. About your Bonabasu TVs or now radios. When you're bonny, Odina Juma, Pepe, Master Basu Boaqua, or in the Juma, come. A Boko commanders, Michamuna. Polifo Mobo Coinam Chamo, I said it to you because Munimude. A Cropoporifonam Chamo. Oh, na sebim predu seba na say. Adru nim ho. Protocol nim fa. Woni ma different protocol. Ana woni mo obi etimi for the police woni. Atia ka kom obetu ska no. Eno kwa na ase no tobo. Enko okra bra.
ai ɛhɔ ne duro no etu we die content because am ya obete am ya ka kire no anye sa ni picture ni bibia ba beto team so ye de two team si pe hey ne gituato shi ana odifo hwe ohwe ye TV keto ye si fam ya Idrusu Martin ne picture na da so wonderful anyame ya do echene be pia to kese so ochena obi ntirinka yes ye be pia to kese so na me kra no eye me nwanwa se ahenkra said papa no ni dwumadi ni pepe ya wodi di dwuma no eye me nwanwa ebia no ni ho ya post from penny for no omo ye dwuma no omo ye dwuma ebia no ni ho ye hwe ni empushu nunum ni entire pampan se no ho ana wantimi amfa anamo na nto ye dia ore ko ebe kan to ja etie nto egu ase ni hwe penny for no minye so so ho no na ka cho wana se kokonima enyo no tafofo no ka cho se ko nima no o de o man kasa yi o se sa na tede o man kasa yi bla se sa na tede o man kasa yi ai FM na me ka cho se na me di case ni ko FM no se metim da mpan ko FM wow okay e se be di akiri ya de o masi okay e se be di akiri abrewatia ansa na abrewatia bebam no he o se wo mona samuel kasa no enam a yenkum bi da na ha na yehunu ni dwo na se yakum bie say yakum bie na the sika ya dia free protocol for fire service ni ba ikura no de kwan am fa so di sika ba na nyefe Idrusu no nyina ye abrewati abrem ofo so be ma menchia aplosifo a wonom eye adwumaso e de aboa omanfo e wo man mu nyina mechia wo no MTTD commander ya wo Ashanti region Asem Mpe Boadu ye chia no ene anwumre wo ne so am commander ye chia wo no mu nyina na ofo so be ma enema bi wo ehwo na se ya nsechire ye se aduasa mienu ye techire masantem na ya mpa mu anka e ma ahomeka e wo mayi mu enema hyeda nkoye e wo aplosifo ni bi edwumadie ya wo no mu die mu ofo so be ma enema bi wo ho na wo hu a wotim bi sasa so sa brantie ya na sasa baba wo ya was she a policefo atade e kwan be so kola na criteria bay and aplosifo mu gina so mo de fa na adwuma enema bi wo ho a kan tete ye say bedua cross e bedua sa plosifo na adwuma na nansa mo ye no e se nya ba ko na wo ka beka wo no mo dodo na wo mu nyina do mo ho agim dodo no omu do mo ho agim ela wo no mo se adwuma no emba wo no mo bo adwuma den eye adwuma no wo kwan pa so no wo mu nyina e se de afla wo no amansem oni a wo mu die enti no de wo ye adwuma pa kora ne obi ho plosini a che se onwo so kran po se plosini na gina ho no all because say wo mu nuanom binumu a edwumadi a wo no mu di no kwan ye mo de fa so na nya kwan pa adaya ti ase num say yes rabi wo ye dwura eno fire service na me wo protocol panyi bi no no de commander dia akwaje obi sika tuama me so so a wose da bi obi ye fine say ababa wa plus ni bi ono so no water from potem wo wose obi fa sika mla do ba ni bi wanya sika na 50 cedis oba no minim se ni nuanom na omututu magazine hu ne ema so omututu ka hu ne ema na watimi akwakotu ayi abrantia ne battery dia free ne cam all because I was say so baby wo gina ye na nye nti no one first 50 cedis ma wanya 50 cedis nti no watu ni car battery eno no kra po so plus for no say adwuma no so ye kira mo wo hefa eniema bi wo ho na ekoso wo hase no mu a ye hwe sa protocol nsem no ye nim se o memu hase no de nye ne e na ehya ase e na nya sa bra so na to obetwa na emom na wase mpanyimfo ya wonom dia prosidom na nim no mkeka wonom ho yɛwura kufu dampale ɔba ye ɔso wɔ ɔbɔ adwuma ɛde abɔ yɛ ho sense saa bebre ɔhɔ a aba aplosifo no dwumadiem discipline aba dodoɔ na naso na bi wɔ hɔ a enya nwie pɛyɛ yɛsrɛ no ɔmfa na ne nan si fam prosini biara ɔbɛyɛ nsɛmɔnesɛm anaasɛ ɔbɛyɛ nneɛma ho nsɛm ya ebetia prosifo mu mla no sɛ yɛka na sɛ beduru ɔnom animu a wɔno hwɛ no mo fa so twe sɛ fata no mo fa masa prosini no waji obi sika wode na eko protocol woni mo bi nti no wo be fa na adwuma ekoso dent we say de waji enka waji na nko wahwe no waye aseda bi wo ho na nipa no wode abrɛw waji ade no mfie mienu ekɔ mfie miensa na blabe ka asɛmma yenti a sa wo pay it in installment what a trash
waji wo bisika no wo betia an installment 87.45 million na old Ghana cedis no 4,500 na wo kan wo tua an installment ya yes what the bible so menkuno na aba betua ade no abla what did just some minutes as saying and the brewo na yes sika no okobo obesia san fie miensa ne kola no and na yamo besia kwa okobo obesia si ho aba besi ho your friend is saying idrusu wan why Martin owo drobo a ye ka che ne se sabra minim se omutie ye drobo fo nyina ye chia wonom menua be ma sentwe ne bi o ye frɛ no akokola ba oduro me chia we na anwumre minim se adwuma so ya plosifo dodo na e wo drobo ebo no ma wonom ma ye wura Martin plosini we sei emfa na adwuma pone ma me se wo madwuma pa no Asem ba ya ni anyi yanim na yan kasantia samani dia bi aplosifo bi yen all because wo ye ni nuente no wo ba hu sa wakata ne so o pesa ne ho be kwa abonten wow na asem na kwa akodi enkran ablante ya atoto mu akodi nkran ena wonu masa bo akire dia ba se pesifo mu wokuma ase asetafo wo mu na di sansem nti ma ye famila ho na minim sa asem na ablante yi ka no se no kure se pesifo mpanyimfo ne bi e ka kire ne se wa yi de wo de report konti no se wo pa onko nima e won kran no ka kire mu se wono na di asem ba ye na asem no kura nyo na de ba pesifo na sa de bre sa commander we eti se won se ni akire nko no no ka kan cho mu se wo de asem aba eche enu nti no munya ne ntamma na obesa ablante aplosifo krampo ye ne den na ni nyina mu no ya se de okọ nsuo no ono ana bo na hina ablante idru so awodrobo ye ka kire onyame ya adom a ye ma up to tomorrow watch nyame ya adom ye ya wo ha se de ye pe obi anim guase ye pa asomdwensem ye pese obi babu obi kwasea ade na wo de ye wunua we se no se ye wunua kasa ena nka obi de yi sa de ne ye na migidi ye se ko afa wunua no bi e de aka ho ma okwachi ablante twetwa na ni sokola yetimi ho apresi ni bi okwachi obi enipa na resist arrest eso no wo border some left and right kageti ya last 2 weeks ye wo videos be me ensa wo ye phone so wa ase no na ye trotro drivers ye lodu ka ba bia di kwan se ye gina lodu no mu lodu ni ye wia ni ajo 10 cedis ye wia ni ajo 5 cedis e buo ni die ya na wo adwuma no where is it all because adwuma boni bi ene amafo ye die sika pe boni ya omu paint no ene prosi ni gina ho atemamu ni bia mu no haso badwuma na mo ye na so wo boni pa ho ban enkwa ho ban ne niam ajapade ho ban no enye niam na sa de so aketo asa mo de mo nkwa twa so anajo de so ma nipa da no na mo petro na mo yesei ye bo mo ye adwumaden na ba so na so wonu mo nya adwumaden no yan kanti wo mani mu se de mo ye no wo mo nyai empanyimfo mo na nsi fo empanyimfo asa plosifo no wonu show mase no wo mo fo mo na nsi fom na so twe bi wo ho abibi se no kura no na nkia mo akotena nchen yesi ye hwe sa wo pa twa sika na blanya san so ayima na dum panyimfo anim yesra mo munya ne sa na de ekwaso anim guase ya edem aplosifo dodo ni di bone adodo na ebinum ebo aplosifo no eto ntwa fi se bi ye adwumaden yesalutu wonu ba na anwumle na mmom fom na asi fom obi hwa wase wodi nsamo ne de wodi nsamo ensemfra bomode na twe na so de asese ye de hye no panyinsis wan fa hye wa efri to enko wi akire no enyo na akwaji sika na so commander na wodi adun kran sa wo station na sa de we yes wan hwa na de we na ebra wonti yes panyimfo no ebra du so mo hwe ema emra na ye adwuma na mmom enni timamfo bia omo hye ni fom kran na mmom mo hye ni fom no so no ebetimi ade omo na obi anso anya na asomdwofo so be ma me da ase enkane no ye be se Ghana kumasi mpanifo first no mo moro market ye yo kotafo ukobusa omo head and chewo mesra mo baby a piece omo office ne hye no ehyeto kromo dodo ni obi ananim wo kumasi kro ke die nya sase bi me nsi se aha ne piece for office omo no to kromo sei omo no omo yonko police ne dum ko eti anya dia okwa oduru won ma ya nchiro yi ya mansa ne akua na ya afaku mensa bi ono wote sabe kro ketua bim ne wo bi sisi na Osei oduru kofo emergency won mo a kofo emergency wo won se ne fa so won se wo sojafo a military police for no also soldier ni ye bone ya e wo kwa ho pe military police for so mo ni wo kwa ho pe o be discipline wo ye soldier ni na se wudi ensehuna ono oba be chew o bra aduma na offense no ma chiro nyansa ade akwa show mu da keto mama no ma chiro nyansa wo ye soldier wo ye wanyo
Wa bia ne yeba ye pia to say dia aduane na jamani na prosi for the chiwo so sa wo tu ya aduane anya kora ba nya asase bia se tokromu o twemba wiate tokromu sabe producer ayitafu tokromu na sabe abrantia yi sabe nyo bi na be kire wa anan na kohwe mansa bia ya gi ne basika prekoa ba bia oyo beka cho asa wo kwata foto kromu okay wo mo kwa na ya disiplo mo tade ya fa mapete mo kra po na obi ahu akobo mo charge weno ya Idrusu Asem Mpe Nipa Idrusu akoka beka posifo Idrusu o expect awon Idrusu wakwaka wie ni ye no mo sa brante nkonima eno ho na nya me also ko for the two abrante akonima we transportation okoba ye so no sa kwa ha da bi o wa ko posifo na kasa na de e ma no enti we say na pro akwaya prosi to prosi abrewati dia akwa ne se minim asem ti omso onsan konkran no na chese asem no mantimi anka na edile eti ade ono apa ontuka na so onfa ka no konkran enko ni ma wa ka che kwa ka che wo mu se asem edile asem wenu aba no mra samoi enye nwanwa o enye nwanwa se first ya body selection di ko police ya ye ko Independence Square for almost sunlight no obi agina ho first kura yeso ni abusu amana ontia ho na tokro na anamu a police ye mfa wo ena de omuko bosome nsia no a ebia di ka kwa bosome miensa no ne de bi ko ka ho bosome miensa na adwuma ko bi a sebe producer omo adwuma ye modin wo krom ha no omo nkrofo nyina wom na we ye papa ada se obi peka ena eyi nkofo bi so peka plus ni ba ko gina ho ejo so ka wo no mpe abrantia ba ko gina no police ni bi gina ho ena ka no duru ho no o se ayema plus ni no right say wa so ka kire abrantia bi o abrante kwam so owura mu kurampo no oni afe o ka kire ni say wudi wunim na ka bi ba na say wunim na wugina na mama nyina ma de am de me torch ni be shoot ni mu bi a awunim civil na ka asem no asema ye plus ni so the torch be shoot asema ye kere wani ni gina ho be ka wa so yenim de apresifo hwe make us say presifo bi anu ahono pa me ka kire o enye wo asem ne ye ka what is that agema ho o da bi what is that agema ho apresifo bi anu na we we ye de huso bi anu ahono na say ye pop program ye won krofo mo fe ene de monya ye ni o ana ye won na fofo apresifo a ya mo nya asem mo ye nya mo black ya wo ni nya mo ye ni ye se ko nim te ye wo mo ni se me mo MP bi adi but MP so amutie yen amanfo de mudin edidi esemudi abrante bo MPB ni say police ni bo MPB di say protocol bet ma jama no ofosu emre ni nti o de ma extra no Idrusu Martin no wono a MP kro no obekirem na nya sa de extra yante ne kan dia drobo fo mu ntie ni ye Sompa duru ho drobo aprosifo na menemo anwumre yi commander wo ho wakola Idrusu Martin Inspector Idrusu Martin mesre Idrusu wey asema wuti ye pa de a ekina ma so pantonka enye sa opicha nyina no obetime kan wo afidie no so tietia enkra me de ma wa no efrisa akoda ko opede da ache fine ka wo ye ni ye etika akola ka oba no a ka ba ye ni sei ana wunwane na mesre pa Inspector mesre pa kwa bi so bram miatonka na bibia enkoso kama ahaya na de Idrusu Martin ebesie police ni owodrobo bra na betu asika no na ahonto na kira so mani ahenkra ebedi nkomo sentia akoda wo yes won san konkran no kira mani ahenkra bedi nkomo principal penny no wo wotafo 0551931931 0551931931 0548931931 na yene ya frefo enso ekone ekotwetwe nkomo e wa prosifo asem no ene ma me no a 7 praduasa ya giri fie no ye kotwetwe nkomo hello wako hello dada Pani ma radio set no wenko form na yente de wo kan no na abonde ze adom ni sira abonde wa mo kan die mi ya se me fefe jakobu abante bi o via opposition ka kala ona ho fen ko bi ya mo wanda se o ye bu bu o wi to bu te no da ho ye juma wo mo ye abonde mo mu mo ti ba
Okay. Hello. Hello. 0551-931-931. 0551-931-931. 0548-931-931. Hello. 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 Good evening. Maje Osei Nipa baby afrefre wudi. You can say Aprade. Okay. A police person okay. A police for the Medubika 55,000. And Nipa will be 5,000. And I'm sharing Bosuna. Bosuna name years cover. And we cut 2 days. I'm Bosuna as well. The president said, "If you need to come and captain said, when you have a Bosuna, some of the bread. No quick kiss. Police show me and stop. As you see a quick trip. But the boy began kicking. We tell him how to go in shot. Say, we see me in the car. What's the new car? I said, we are more like we say, we have to go in shot. And here the home Christian there. Means 1,005. And Sana, who be there, my own, my parents are to say. Obini, just a Obia, police for Obia Swammo, Obia, almost like Jimmy, they say, you did bench one and come almost all the settlement. No more assume dear. Yeah, bra, Sompa Hawaii. Bra. You. And my band, what said, a police money. Kumasi Ankwan dear, Obachano, and the regional commander by Kitchen Combo. I wanted to me at your mason. Why? Hello. Hello. 0551-931-931. 0551-931-931. 0551-931-931. 0548-931-931. 0548-931-931. Hello. Hello. Panipa Udin to say. Udin for the new. Hey. Yanko yanim. I free. Lele. Na kasa me kanzo. Aponi fo na de fie kan he. Obi makoko. Na me de me ko police station. Aponi fo so almost omo de meetumo. Oh. Enti aponi fo na kanga de omo yefun. Gidi fo nyumbu no. Ebinom. San me ka aponi fo nyumbu no. Esa omo yefun ti. Kakra gedi enti. Wan kanu kru. Apoti fo ma dada yo. Esa yefun ti. Kakra gedi enti. Yan kanu kru. Nyameti I say hello. Hello. 0548-931-931. Hello. Hello. Maje Osei Nipa baby free with it. But me prefer konoma bo here. Okay. The bank you family din ti dakra. Okay. The castle konoma bo here there. Princess of konoma. Yetio. Na the woman say. The me pass away read the. Kompa be we awade. The bit what matter no. What about team baby our chair? I will send the man one there. They acquire the report. I will see the better now. They kept pictures. You had never pictures. To complain that no some fear the car. I cover pictures. I sound like a case now for court. Panipa Yetio. Oh. Hello. 0548-931-931. 0548-931-931. Hello. Good evening. Good evening, Obapa. Okay. Yeah, wo Kumase. Obi so ye me sa de ne bi na person come.
ya be pon ya de number betu dwa na asem bia no a akire wo so no ye bedi akira man why sabre ya bre no nti ya de number no ebetu dwa aha ne de ofre no nyina ebesi abrewatia enti se obi ewo ha wo amane obi twa na be obi twa ne nsase anaso obu ni kwasea aware mu nsensen wo obi atwempena emfie dodo ni wagya wo kwakwaware de nyina ye kwasea bu okwan bi so no eno ti fa de bra Asem Mpe Nipa dwumadie si okuma seso ame ye wo eye Shell filling station no enchen wo pe abrosan kama ena Sompa 93.1 FM ene Sompa TV esese no ewo eno ti no boy ahomayimo na ye ntimi angel so 0546 883 287 0546 883 287 and now 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 ubetimi asafre we kan 0552 095 593 0552 095 593 mu bia be frɛ bia no ye beje wo so na ye ne wo edin komoche me hu kwonte ya me ya adoma ye sɔre e be kasa na ye sɔre yi de birthday we sonko e wo hase nom spend love eje ba for spend love eje ba for mi ankasa mi nua ba ya obi ekwan mu ma me so mitimi din na chi ba wiase ma me kɔna do yi adom oni ni kunu Mr. eje ba for Mr. Richard eje ba for mo ba ene eye spend love okosuku ewo Glorious Academy ehwa overseas na watwe atwa mu na won so wudi wo birthday nti happy belated birthday o ma me ene o papa se yen kan cha wo se wonom do papa paye na Nyankopɔn koso a enhraw na o ma won sra no enoso enso enfama ho na menim se spend love picture no entimi MPA ewo TV no so am se ho mo fa ne picture no ento so my spend love eje ba for okosuku Glorious Academy ehwa overseas Nyankopɔn enkoso enhraw na meba no edie no efri honom na we na yede etoa so mata ya wono so ewo Abe Herbal Clinic eya na eno so wo eyeta no so apatrapa wono ankasa ma me Abe ne nana ene eye Elizabeth Amua ene ya na wodent no Nyankopɔn koso a enhraw ekwan so no nkoso no omo abrabon so enye emfasode emra wo ne wabusua nyina na eno echi no so no Dr. Abe ho Dani boy okunupa Dani ono akasa ne wo fa ase ya friend Jaden Ejare Eyite ono so ekɔ school Supreme Savior International School wanya emfiedu ene eye ne birthday ntine ma happy birthday Nyankopɔn koso enhraw ma me Lois enso ewo ho ya ye nua ba ya ni di dwuma ewo fie ase nom ma me oyire ye fra ni sempo oyire ye fra ni sei oyire ne no wodam every year or say happy birthday enkoma ono ankasa ni nua ya woda kasa fonyi so nti no Nyankopɔn koso enhra fe yenko spend ho mpacho mo fa ne picture no to so ma me spend love eje ba for mi ankasa me ba ya okosuku wo eye ehwa overseas Glorious Academy ono so happy belated birthday spend love ye do papa Nyankopɔn mi wadwoma onyansa na dom enya kese ewo so ofo so be ma yenko omno chawan Eja commander na ire na naje wa mo wonka mo Ajo. Commander be ya. Na asa na yeba sori no na Charismatic Kenaland Ministry Bishop Atwerebo ena Sabre o beka nyame asemo emu hwampa Charismatic Kenaland Ministry Bishop Atwerebo wana de nyame asemo emu hwampa nyame asem de odofo se ukwati sa papa we dia abrabo no na je se wa hwa untumi nya hwio waye kokromoti yensa na homopo eno ntino Jesu Bishop Atwerebo na abetwe no wa kyerɛkyerɛ wanamo ne akwan abefa so na watumi ene Nyankopɔn atonsa edidi na abrabo yi wahunu mu na nyoma akoso toten ede amount okuafo kwa adwuma wopɔn eno ti ena Sabre omo asamo otenenka odifo pɔ kwabna David otenenka David Bey humemɔbɔ
wotenenka wohene yire maame yeboa akua asuama bronya woya wotenenka chief executive producer ono ene hihye dwumadi kama na yetumi ede ebremo na naboafo no ebi ene na yamensa brampa sa ena ekoba jesi semprimu sa kodawe na asemoden se ono se de wosi efenfam tata ma wono ya ne duru bia edin ye papa na friye eka dwumadie ho sa ena me bonkum hene pike ono ene chinchin fidie mfuruma maame okọ MC aho a David ewo ho ima enso ebo adwuma social media handles ahodo ni nyina so Facebook and YouTube oboaye ema ye kokoduru ho a enyoma ekonkan Sompa TV no omo a ena etumi ede ye ba so a yahwefo asu enya ehweye kofrobo fompa ba masu kitu am yipebre na sa ya Aboagye Oforisuo ninti Oforisuo me ena me dia Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so no na Asem production okuafo ko adwuma opon sa ena aba adwuma so se wankọ ahomegye mu a obetumi awu afri wiase ansa na mekono Bishop Atrebo ono ena edi nyame asem emu hwampa ede bro meko long time Nana Oforisuo Erade Ishra ono abedwafo adwumapa mobo ema Asante man Ghana man wiase afa na